Hepatitis, hepatitis B. Ɔma waduro na wodi nhyehyɛeɛ no so na ankɔ a, bɛka kyerɛ me. Anum pampan, anum kankan, sɛ Agya Abraham ma waduro na ankɔ a, bɛka kyerɛ me na mekɔgye wo sika ma wo. Stroke, abɔ wato hɔ anaa ɛrekaakaa wo a, Agya Abraham sɛ bra, wode adi nhyehyɛeɛ no so, terms and conditions applied. Na Agya Abraham adaroma, ɛnɛ mafotusɛm a mede ɛma wo, borɔfo kasa mu no, ɔsɛ life is the most difficult exam. Tie o, mese Agya Abraham Herbal Center ɛna ɔboa ma mede ɛyɛ afutusɛm, food for thought, ɛbrɛ wo. Ɔsɛ life is the most difficult exams. Many people fail because they try to copy others and not realizing that everyone has different question paper. Wate asɛm na Agya Abraham sɛ memfa ma wo no. Abrabɔ ɛyɛ nsɔhwɛ a ne twerɛ din. Abrabɔ no a wobɔ no ɛyɛ nsɔhwɛ ne twerɛ din. Ɛmfa wo ho ntotoɔ bi, ɛmfa wo ho ntotoɔ bi, because Nyankopɔn bɔyɛ na ɔmaa yɛ hyɛberɛ na ɔmaa yɛ nkrabea no, ɔde obiara adwuma ama no, kwan a bɛfa so a wobɛnya sika, kwan a fa so a wobɛdi yie, kwan a fa so a wobɛkasa adeɛ kye yɛ. Nyankopɔn tam table no wahyehyɛ obiara de ama no. Wɔn ɛkɔ yɛ wɔ da dwam, wɔn ɛkɔ nnora wuko da dwam, brɛda brɛda dwam no, deɛ wobɛnya no, Nyame atwerɛ ato hɔ dada. Nti wode wo ho kɔtoto obi a ɛnsɔhwɛ questions na Nyame twerɛ maa no, wo deɛ nko, Agya Abraham deɛ nko, ɛdi deɛ nko, meme deɛ nko. Ɛna wo se wo ansa na wotwerɛeɛ no, wokɔtwe wo ti hwɛ Agya Abraham a ɔsɔɔ asene de brɛ me no a, wɔbɛtwerɛ nhabannuro ho nsɛm. Ebia Nyankopɔn so question na ɔde ma wo honhom mu no ɛnyɛ nhabannuro ho nsɛm. Wo deɛ no ɛyɛ ebia ahintasɛm, adiyisɛm, nkonimdie. Nti mfa w'abrabɔ ntoto obi deɛ ho. Ate wei akɔ nurses training college wawie, nti me automatically me ne nyina ne kɔ, nti mɛyɛ nurse. Hey! Nyankopɔn ka sɛ wobɛyɛ nurse ni Allah wopa bɛyɛ the whole matron of municipal hospital Dɔmaa Brekum. Hwɛ, you will come back and sell clothes. Wobɛba bɛtɔn ntoma. Menka sɛ ntoma adwuma nyɛ, kyerɛ sɛ Nyame ama wo sɛ wobɛtɔn ntoma. Nyame nyɛ sɛ Nyame se wobɛdi dwa, edwadie na wobɛdi, wobɛyɛ konkosini baa. Wo se daabi, wo boutique tena yɛ wo fɛ paa, because Asomasi te boutique. Me deɛ ɛyɛ me fɛ paa ne sɛ boutique mete hɔ na yɛbusa ne boɔ na wokɔ na woba. Hɛ, wobɛnya different location of the boutique, baabi a nipa ntɔ adeɛ hɔ na wokakɔ bio boutique no, because Nyankopɔn exams na ɔde maa woɔ no, boutique nim baa woafa so wobɛ boutique. Nyame hyɛ wo sɛ wo no wobɛyɛ mechanic. Wo se daabi, na fita adwuma deɛ mede yɛ den. Nti wode wo ho toto obi sɛ woawie university nti ɛyɛ sɛ wonya white collar job. Hɛ, Nyankopɔn ahyehyɛ sɛ yɛ white collar job. Nti Agya Abraham se memfa nto w'anim, life is the most difficult exams. Many people fail, dodoɔ no afail. They try to copy others, not realizing that everyone has a different question paper. Agya Abraham ɛna ɛsɔ asena mede ɛyɛ afutusɛm ɛde brɛ wo. Maka kyerɛ wo sɛ wowɔ hepatitis B na sɛ wokɔ a na wogye aduro no a, yɛse ɛnwe nam, milk ɛni, either saturated, unsaturated, te wo ho firi ho. Afei wowie a, nkyekyees, fast food and fatty foods ɛni. Afei gye aduro no wɔ Agya Abraham hɔ na nom bosome 1, bosome 2. Wotra no 1, 2 na duro no ɛnyɛ toa baako mu. Nyɛ sɛ ɔnom yɛ na ho atɔ wo. Wonom a, san kɔgye. Wonom a, san kɔgye. Wogye wie na di nhyehyɛeɛ no so na ɔma wo hepatitis aduro no ankɔ a, bɛka kyerɛ me sɛ, "Nana Poko, woboa, magyae nam, magyae wei," na maka kyerɛ sɛ intensify it, ɛneɛ nunu habanuro no mu na menyɛ sure it will never happen. Afei stroke ɛbɔ nkayɛ, abɔ nkayɛ, ɛtutu bɛka kyerɛ no di nhyehyɛeɛ no so. Stroke no, biribi na ɛkɔfa ba. Ɛyɛ hepatitis, oh sorry, ɛyɛ hypertension. Wonya BP, diabetes na woanhwɛ yie na wɔfa paa ne stroke. Anadwo duane die na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ gyae. Saa mmerɛ wonam rɛ so, wakye kosua abom fɔ, wode sɛde agum, ɛna watɔ kalawele. Kalawele no so wahu anwa egum twɔn na wawe na ɔhɔtwe aba apam ti 22. Watena ɛyɛ ɛfrɛ ne sɛn, Sompa TV so, wohwɛ me womee ya no, wotie me a na wada. Agya Abraham say ɛnam, it takes 4, 5 hours ansa na digest. Nti wawe nam, wawe fish, kosua a yakye, wawe pear, kalawele, wakeka protein abom bebree. Obiara so deɛ yɛ 4 hours, 4 hours, obiara so nkɔ ngye obiara. Nti adeɛ bɛkye no mo bi kura week. Nti abɛkye no, wobɛhu sɛ na nan no hyehyɛ wo bo na ɛhyehyɛ wo bo. Wakɔgye ɛyɛ hepatitis aduro ɛnkɔ. Afei tie, wowɔ gonorrhea, sexually transmitted disease or infection, nsuo firi bɛrima mu ba ɛhɔ ana bɛrima no mu aka wo pɛɛ. Kɔgya Abraham hɔ. Wokɔ a, ka kyerɛ ne sɛ me mpenafoɔ yɛ mmiɛnsa, mobɔ mu din, ne din no nhia no, me ne ɔmo nyaeɛ. Nti aduro no a mbɛgye no, ma me mmiɛnsa. Sɛ yɛ 50 cedis a, bɛtɔ 3 100 a, bɛtɔ 3 na wanom bi, na wama wo girls na nom bi, na wo yere nso ɔtɔ so nan no, wama nanom bi. Ante saa na wogye aduro no a, nsuo no a ɛguu no ɛbɛkɔ, wo yadeɛ no bɛkɔ, but wo ne wo yere da pɛ, wasen akɔte. Nti wobɛka sɛ Agya Abraham aduro no nyɛ, but woamma ayere anom bi, woamma afie anom bi, woamma adwo anom bi, woamma kosua anom bi. Nti gonorrhea no ɛnkɔ, syphilis no ɛnkɔ. Agya Abraham ne nhyehyɛeɛ na mekyerɛ wo no. Deɛ aka no, ɔde bɛbɛso so. Dr Amadwo. Mira, megye wo so. Bɔkɔɔ deɛ? Anaa wo mpaebɔ adaroma Yehowa gu so kurokuro. Anɛɛsefoɔ ne adɔkotafoɔ a wɔn wɔ Agya Abraham Herbal Center, wɔn ho yɛ? Nana, mo mpaebɔ adaroma. Ìbàkyɛ deɛ mekaeɛ no, toro bi wɔ mu a, Nana, kyerɛ me mu ɛ. Nsɛm no koraa waka ne nyinaa mpo. Nti nka wei deɛ, sɛ mede me number no to dwa na agya akora masɔre akɔpɛ baabi agye mahome, because nsɛm no nyinaa na Nana waka ne nyinaa nti no. Mafeɛ no nyinaa. Yes, wafeɛ, wafeɛ nsɛm no nyinaa. Yes, na menkyia obi biara Nana saa bere ɔtie Sompa 98.9 FM abere ne da nyinaa. Nana Poku, ma menni kan mmɔ mo station aba so. Ɛkɔ akyiri paa. Obi firi Western Region ɛbaa me hɔ. Yes, ɛma mbisa no sɛ ɔhwɛ wɔ TV so a, because ɛyɛ a na yɛkɔ TV so nso so. Ɔse daabi, na ɔtie Sompa. Nti na I was thinking sɛ ebi a Kumase deɛ no na ɔbɔ wo din sɛ ɔtie Sompa yɛ a ɔtie mu akosɛm ba na mo sɛ ei, ɛna yɛ a momfrɛ mu. Ɔ so ɔmo frɛ ba nyɛ da nyinaa na ɔmo nyam. Nti ɔde nkra maa me sɛ ɛyɛ a menka nkyerɛ wo sɛ bobɔ number no na ɔmo a ɔmo wɔ akyirikyiri deɛ, ɔmo ntaa nya number ne ntɛm. Ɔsɛ yɛtɔ da a ɔbɛtaa na na ɔmo bɔ na wafa calls. Nti ɔsrɛ ɛyɛ abobɔ ma ɔmo. Eti station ɛkɔ akyiri. Yes, nti ebia ɔyɛ hɔhoɔ na afei na waba a, wopɛ baabi ayɛ wɔ advert a, Nana meba ha yi, nko yi anka monhu me bio. But aha woba, you have the value for your money, provided sɛ product anaa ade korɔ no a wode ba ɛyɛ legal na ɛnyɛ illegal nko adeɛ a, na ɛyɛ genuine, wobɛyɛ authentic business nko adeɛ a, Sompa ɛna ɛyɛ the right place for you. Ɛno Dr Abraham na ma endorse saa deɛ wei no. Yes, Nana, menhwɛ Nyankopɔn anim mɛtena ha ɛntwa ntorɔ. Sompa kɔ akyiri. Yes, na ɔmo a ɔmo tie nso ɛyɛ aberempɔn ne adehyeɛ ne sɛbe ɔmo a ɔmo yɛ discerned people. Nti ɛbɛma mo adwo na yɛada mo ase. Saa bere yi ɛyɛ Dr Abraham Hour a Nana Poku ama me akwanya sɛ ne program yi memmra na me ne mo mmɛtwetwe nkɔmmɔ mfa yɛapɔmuden ho. Nana wada Roma, woma me kwan a, meedi kan koraa kyɛ aduru ansa na mastart. Meba nkɔmmɔ a metee sɛ mmabaawa bi di no wɔ aseɛ na ɔmo sɛ ɔmo kɔ regional hospital akɔhwɛ obi a. Awurade ama no awo asomdwie. Na problem ne sɛ maame no ne nofo nsuo mma. Okay. Nti me mefrɛ wɔn kyerɛ wɔn aduro. But ɛyɛ a na me sɛ o maame ne atiefoɔ mmɛkyɛ. Nti sɛ wonim ɔbaatan bi a wawo a yɛse ne nofo nsuo mma a, mepakyɛw, the best thing ne sɛ wobɛkɔ akɔpɛ ahaban bi, Nana yɛfrɛ no Sodom apple. Sodom apple. Apple, yes. Twi kasa no yɛ deɛ? Ɛyɛ awansini awansini ahaban bi. Anaasɛ ne din baako a yɛtaa de frɛ no yɛ wageshi ahaban. Ah, wageshi ahaban. Yes, wageshi ɛyɛ tɛtrɛtɛ. Nana Boku, saa de no meka ne spiritual side. Obi koraa gye wo yere a, wotumi de gye ne back. Wow. Yes, sɛ Wageshi ahaban no. Yes. Sɛ wo nso so na obi agye wo kunu a, wotumi tete wɔn mmienu ntam. Ɛyɛ wageshi ahaban na. I see. Yes. Mo de bibi bɛba o. Enti no ɛyɛ very pa, but menkɔ ne spiritual side, meka ne physical side sɛ woyɛ ɔbaatan na sɛ nufosuo no ɛmma woawo foforɔ na sɛ ɛmma a, kɔpɛ bi na yam Ɛyɛ na fa common sra. saa? Ɛyɛ very estate hɔ a yɛwɔ abu baabiara. Nana wo koraa wonim, ba wonim sɛ akwaraa ti yɛ ne yɛ a ɛna yɛ a yɛkɔte. Ah, ahaban green. Trɛ, yes, green, Trɛtrɛtrɛ tɛtrɛ, fɛfɛɛfɛ bi no. ahaa. Ɛtaa sisi rough, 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 Sisi rough, rough, baabi rough. baabi bebree. Yɛte a yɛde coins bi to aseɛ. Mo, wode coins to aseɛ ana? I see. Yes, wagehyia ahaban no no. Anaa awansini, awansini, yes. Wopɛ bi na sɛ woyam na wode asra nofoɔ no so ɛfiri soro mmra fam. Mepakyɛw Nana, ɛnyɛ matter of days, ɛyɛ matter of that day na ɛwɔ sɛ nufosuo no ba. God is That's so the wonderful. power of Sodom Aduru a apple. esisi ɛyɛ coal so Yes, wobɛdu Nana, baabi ne si tɛtrɛtɛ ahaban. baabiaa I see. saa na ɛteɛ. I see. Enti no woyɛ obi nso so a Nana ebi a nsuo atotɔtotɔ yi wowɔ akuraa bi ase anaa baabi a kuro ketewa mu anaa mpo yɛ a yɛwɔ kurom koraa we are at risk na aboa tea anaa scorpion ana anaa mpo ɔwɔ anaasɛ kraman kawa Nana Poku saa Sodom apple na ɛna wobɛyi so. Ɔn sɛ aboa no kawa, the first thing for you to do ne sɛ wobɛkyekyere baabi korɔ no a aboa no kaw ne soro. Yes, wobɛpɛ adeɛ akyekyerɛ dendenden sɛ bɛyɛ a Nana sɛ the reason ne sɛ poison no ɛmforo nkɔ so meboa. Yes, nti wokyekyere wie a kɔpɛ blade mu no na twitwa baabi korɔ no a wohu sɛ aboa no kaa wɔ no. Wohu sɛ twitwa hɔ no Nana wotete hɔ bɛyɛ mmiɛnsa wobɛhu sɛ emogya black bɛfiri mu aba. Pɛ Sodom apple no wote n'ahaban yɛ a na nsu fitaa ɛfiri mu ba. Fa saa nsuo no ɛyɛ wɔ hɔ anaa fa srasra so. Nana Poku, ɛno ano no. Wowie a wonwie yɛ. Afei kɔpɛ ebia na wobɛkɔ hospital wɔn sɛ ebia ɛwɔ paneɛ na deɛ paneɛ ka obi Snake yes dɛbɛn dɛbɛn no. Ɛno no ebi nni hɔ a wo deɛ ne sɛ wayɛ saa de no awie no na wapɛ saa wagehyia ahaban na wayam ɛde afra garlic fa tare so na kyekyere 3 days sane. Nana Poku, wo ne poison bi a ani asɛm. Seriously. Yes. Nyame dɔ Ghana o. Yes, deɛ Nyankopɔn de adua saa ahaban no mu no. Enti no atiefoɔ mom yɛmfa na yɛyɛ yɛ nimdeɛ wɔ hɔ yi wote bi a Nana Poku nyɛ sɛ mekyerɛ adeɛ anaa wode yɛ adeɛ mmom wongye nni a bisa obi a wonim sɛ onim haban mu because deɛ meka yi, mpanimfoɔ bebree a wɔn ni wɔ nimdeɛ sen me nim sɛ deɛ meka no yɛ true, but yɛnhyɛ no nso sɛ half knowledge is always dangerous to you. Nti wote asɛm a mfiti prɛko pɛ nyɛ na mmom yɛ investigation fa deɛ woteɛ no because bebree wɔ hɔ a yɛtumi bɛtena radio so na yɛaka asɛm no sɛdeɛ traa kɛkɛ na yɛkɔ. Nana Boku, ebi te sɛ adeda nkuruma. Adeda nkuruma. Yes, mmaa no de yɛ family planning but bebree nso sɛ ɔmo yɛ a ɛfail. Na me question ne sɛ emu deɛ wɔn na oyi so yɛ a ɛfail yɛ? Nana Poku, yɛ wɔ deɛ ɛyɛ red, deɛ ɛho no yɛ red, ɛna ɛwɔ deɛ ɛho no yɛ white. Nti sɛ wokɔte red no na wɔahu the way esi use na Nana Poku, red no ɛne white no ɛyɛ different all thing, different nyinaa nso yɛ altogether. adeda Ne nkuruma. Nyinaa nso yɛ adeda nkuruma, ne nyinaa nso yɛde yɛ family planning ba emu baako yɛde yɛ bosome deɛ ɛna emu baako wonom a ɛyɛ deɛ ɛyɛ afe ɛdeɛ. Nti sɛ wonnim na wokɔnom deɛ ɛyɛ afe deɛ no a na wotaa nonom a wankasa wawɔ no na wosi kwan. Ɛna sɛ deɛ sɛ wonom no bosome bosome no nso wonom baako na wonim sɛ ɛyɛ afe a Nana Poku ɛno nso w'ani bɛba wo nso na woanyem. Nti deɛ ɔbɛka sɛ adeda nkuruma ɔmo boa yɛn fa nyɛ anyinsɛn, but Nana Poku, it has been tried and tested. Yɛde yɛ bɔ anyinsɛn ho ban. Ɛyɛ very ɛyɛ far better than sɛ wobɛkɔ akɔtɔ aduro bi a yɛntumi mbɔ din sɛ wode protein bu sɛ saa nnuro no nyinaa ɛwɔ side effect, ɛbɛsan koraa ma wo cancer at long term no. Nti na wɔstudy a yes, saa aduro no a wokɔtɔɔ yɛ a wonom sɛ wɔbɔ wo ho ban, w'ani ba ho sɛ wo menses no agyae ba anaa bosome baako ɛtumi ba mpire no. Ɛbɔ wo kɔkɔ wɔ nneɛma bebree ho. Yes, ɛno no yɛ wɔn a wɔakɔyɛ family plan. Mo saa nti mo yɛnhwɛ ananka obibini deɛ, ɛni kwan sɛ wokɔpɛ aborɔfoduro sɛ wode bɔ anyinsɛn ho ban. Nyame akyɛ nneɛma bebree. Wokɔpɛ ɛyi Nana Poku, apem apem ankasa a yɛdie bɔɔde apem ne nhini no, ɛbɛka wo check wo date na ɛbɛka 3 days ama wo menses na aba, kɔtutu bi na hohoro ho na yam. Wonim asa nko adeɛ a, fa akekaduro kakra tu na Nana Poku sa wosa wie a, ɛno ano wo menses no ɛnni 3 days, in 2 days time ɛbɛba. Ɛba a, ɛno ano no ɛtwa a, yes, wo ne wo kunu mo nna saa, anyinsɛn bi ani wɔ ɛbɛba. Ba bosome a werɛ bɛfi wo ho a wansa ne deɛ ka ehu sɛ ɛbɛtɔ mu because esiesie w'awodeɛ no mu kama aboa ma menses na flow yie. Nti the very moment a wanyɛ no, Nyame yɛ adom a, wobɛnyinsɛn. Nti Nana, sɛ wei mu nyinaa wɔ adeɛ nti ɛyɛ sɛ wokɔtɔ aduro sɛ eti wotie Sompa. We always come here to educate and entertain and then give you the right, yes, and accurate information. Nana Poku Adaroma. Eti Nana, mede me number ne ma atiefoɔ. Na obi wa ne deɛ ne yɛ hepatitis B. Yɛaka yɛaka kyerɛ mo sɛ hepatitis B yɛwɔ n'aduro na mu ɛbɛkɔ a, ɛnyɛ me nko a ɛgyina, me ne wo mmienu yɛ so. Sɛdeɛ Nana Poku kyerɛkyerɛ mu no, adeɛ biara yɛ yɛwɔ do's ne don't. Sɛ wobɛtumi adi nhyehyɛeɛ no so nko adeɛ a, aseɛ bɛtu. Wogye akyinnye a, kɔ Municipal Hospital. Wokɔ a, disease control officer Mrs Abigail Mensah. Ne nua na ɔkɔ school KNUST. Ɛnɛ Yehowa adom, ɔyɛ adwuma wɔ Unilever Ghana Limited ɛwɔ Accra. Bisane sɛ ɔnya hepatitis B a, ne brɛboɔ no ho no yɛ a na ɛfiri sɛ aduabɔ ne nan ase taatae no ɛka ne kidney no hwan na ɛma no aduro ma ne ho tɔɔ no. Yehowa fa yɛn so sane adeɛ. Nti sɛ woretie na obi aka some negative perception bi atɔ w'adwene sɛ ɛni aduro a, I am here to tell you sɛ Nyankopɔn adom so no, ɛwɔ n'aduro. Na mmom woba a, nhyehyɛeɛ ne sɛ yɛwɔ nnuane bi wɔ hɔ ne some anoɔde bi wɔ hɔ a bɛtwe wo afiri ho. Wotumi di so nko adeɛ a, yadeɛ no yɛbɛma w'aduro no aflush out from your liver na wade wo ho. Na ɛyɛ very deadly disease a nnipa nya nhunuɛ. Nti gye me number yi na frɛ me. Memmɔ wɔ yareɛ so, alright, but number no na ɛbɛ connect yɛ mmienu together. Ɔhwɛ Dr Abraham Herbal Center, yɛwɔ Sunyani Kurodua Estate, yɛbɛn Apostolic asɔredan no. 0241 14 52 33, 0241 14 52 33, 0241 14 52 33, 0241 14 52 33, 0242 76 48 35, 0242 76 48 35, 0242 76 48 35. Yes, aha ɛyɛ Sunyani radio station kɛse a yɛfrɛ no Sompa 98.9 FM. Nana Poku dwumadie a ɛkɔ soɔ ne n'apamfoɔ na Dr Abraham Herbal Center, yɛwɔ Sunyani Kurodua Estate, yɛbɛn Apostolic asɔredan no, ɛna yɛaba sɛ yɛne wo bɛtwetwe nkɔmmɔ afa w'apɔmuden ho. Yareɛ bɛn na ɛdi wo nya? Yareɛ bi a ni wiase a ɛnni aduro. Na menkaa sɛ mewɔ yareɛ no nyinaa no aduro, na mmom me se kakra no a Yehowa de adom me no, mewɔ wɔn ahotɔsoɔ. It is been tried and tested. Enti wobaa, me ne wobɛto nkyea. Memma w'aduro no toa so mprɛnsa na woahu any positive improvement biara no a, mepakyɛw, san w'akyi bra bɛgye wo sika. Sɛ mamfa amma wo a, ɔdaworoma, bra radio station ha bɛka kyerɛ wo. Ɛyɛ nkyeatoɔ. Enti sɛ woakyina berɛ na ɛyɛ wo sɛ yadeɛ no a ɛwɔ wo so no ɛnkɔ a, mepakyɛw, tie ne yie. Yɛsɛ yɛtire ntee a yɛngya ɛkyɛ so a, baabi a wokɔɔeɛ no, nkɔndɛm wɔ mu bebree. Nyɛ sɛ ɔmo nyɛ adeɛ. Na mmom nea wɔbɛtumi no na wɔyɛeɛ no. Sɛ nka wɔne wo too nkyea nso a, anka wo sika biara nni hɔ a ɛbɛka mu o. Na nnɛ woate obi a yɛne no reto nkyea na sɛ still wobɛgye akyinnye na womma a, na kyerɛ sɛ woreyɛ ayɛ mfomsoɔ bebree. Tie no yie. Hwɛ, ewiase wohu, wote faako a na wote w'adeɛ so. Mpanimfoɔ nso sɛ sɛbe yɛtiatia nsu fi mu na yɛde akɔsa nsu pa. Woate aseɛ? Enti no, mma w'aba mu mmu sɛ, ah, na wo ho nya ntɔɔ wo a, worema w'aba mu abu sɛn? Eh? Wo mmom na wokɔ bɛhwɛ abusua yi. Na wote hɔ na seesei me prostate yi deɛ, eh, deɛ ɛbɛsi biara ɛnsi, ɛna stroke akye me yi deɛ, deɛ ɛbɛsi biara, no. Mesrɛ wo, yadeɛ wei ɛɛya. Na, na menni kan mmɔ obi a Sɛbe ne busuani bi yare, n'adamfo yare, ne ba yare, ne yere yare, anaa ne kunu yare, na wanya ɔdɔ soronko, wanya sympathy, wanya empathy, anaasɛ wanya some kind of compassion bi, anya ɔdɔ soronko de ama nipa no na ɔreboa no akwanuasɛm nyinaa so. Sɛbe obi yare koraa na wosɔre anɔpa na wofa wo phone frɛ no bisa no sɛ wo ho te sɛn, na wo ne no kasa mpo a, ɛhyɛ nipa no nkuran. Anaasɛ obi yare na wotumi de wo sika, w'adwenkyerɛ, akwankyerɛ, mpaebɔ na wo show ɔdɔ kyerɛ nipa no a, mepakyɛw ɛboa no yie paa. Enti mesrɛ wo, woyɛ saa ade no a, ɛmma w'aba mu mmu. Na Yehowa Nyankopɔn a ɔhyira nnipa wɔ yɛn kokoa mu dwumadie biara, the more a woyɛ saa no, na Awurade nso bɔ wo nso wo ho ban. Ɛsiane sɛ wiase mpanimfoɔ sɛ obi nnim dwonko a ade bɛkye so nti no, ɛmma w'aba mu mmu wɔ nipa no a ɔyare no ho because nyɛ ne pɛ ɛne sɛ ɔwɔ saa situation no mu. Na wiase wahu, obibiara wɔ ne mmerɛ, nti sɛ nnei na ɔyare a, boa no. Na wo nso so, Nyame mfa saa mma, Awurade mma wo nyare deɛ, nanso yɛredidi a yɛrenom ne wiase abrabɔ, wo nso wobɛtumi ayare, wo yare a na obi nso aboa wo. Nti gye me number yi na wo deɛ frɛ me na ka yadeɛ no a ɛreha wo no, ɛnnɛ menkasa nkyɛ, akora, mabrɛ yie paa, ɛti merekɔpɛ baabi atwere, na ɔkyena Yehowa Nyankopɔn rekyekyɛ nkwa no na sɛ ɔdom me bi a, Maba abɛtena ase na matwɛn wo. Eh, me ne wo kasa sisiɛ, mete nka wɔ me nipadua mu sɛ eh, obi wɔ hɔ a, ɛmmɔ nto hɔ da biara. Oh, Dɔkta Abraham, sɛdeɛ eh, Nana Poku ne Sompafoɔ yɛɛ nhwehwɛmu wɔ mo sɛ ɛba no abibiduro mu ayarehwɛ deɛ a, anka ɔda number one yi deɛ, ɛnneɛ ɛsɛ me, me, meyɛ na mekɔ hɔ. Nanso wode ɛnnɛ, ɔkyena, ɛnnɛ, ɔkyena, wo na me ne wo kasa no, Wadaroma, mebisa sɛ da bɛn na wobɛba? Ɛnkyɛ, na dɛm a worekyɛ no nyinaa, na yadeɛ no reyɛ kɛse. Wo deɛ tu anamɔn na bɛsɔ hwɛ. Ɛno mmom na ɛhia o. Ɔdawuroma, hwɛ, da biara meka, memmɛtena radio yi so nto mfuturo ngu mo ani. Sɛbe, mo a moretie me no, mo mu bebree wɔ hɔ a, abrabɔ no moabɔ bi sen me. Biribiara mu mokyɛn me. Nanso ɛyɛ adom bi kɛkɛ na Yehowa Nyankopɔn nam n'ahummɔborɔ so de nhabamma mu nimdeɛ no dom me nana Sunku Nunku a ɔfiri Nkoranza Nkwaben na ɛbɛtɔɔ me papa Kwaku Wususu na nnɛ aduru me nso akora me so a me nti ɛyɛ fie adwuma na mereyɛ no ɛnyɛ me na merebɛsɛe no mefiri akoma pa mu na mayɛ adwumaden na mede nyamesuro ayɛ adwuma no, na ɛno mu na menim sɛ Yehowa bɛhyira me ne m'asefoɔ. Enti sɛ woretie me na ɛyɛ wo sɛ baabi a woreba no, ɛyɛ baabi a sɛbe yɛrekɔgye wo sika adi kɛkɛ a, anka mentumi ne wo nto nkyea. Nana Poku Show nyɛ show a sɛbe yɛbɛtena so abɛka sɛbe nnamrama nsɛm anaasɛ yɛrebɛtwa ntorɔ. Enti mesrɛ wo, deɛ ɛwɔ sɛ woyɛ ara ne sɛ, mmɔntoɔ no akyɛ, meyɛ na makɔ no akyɛ, mɛkɔ ɔkyena no akyɛ, Gye number yi na frɛ me na bɛsɔ hwɛ. Yɛwɔ Estate, Sunyani Estate, yɛbɛn Apostolic Asɔredan no. Kumasi nso so yɛwɔ Hwim Presby School Junction. Accra yɛwɔ North Kaneshie but yɛasan nso abue bi North Kaneshie second traffic um, eh, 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 first traffic light hɔ no a, yes, woba hɔ a wobisa Dr. Ibrahim anaasɛ Dakoman Aberewa Nana Sport akyi hɔ a Tema Community 8 nso yɛwɔ hɔ saa nso na Koforidua Takoradi Market Circle in fact Awurade adom no yɛtrɛtrɛ yɛahyia mu na ne nyinaa no ɛyɛ mo atiefoɔ na moayɛ nti gye me number yi na frɛ me 0241 14 52 33 0241 14 52 33 0241 14 52 33. 0242 76 48 35. 0242 76 48 35. Aha ɛyɛ Sompa 98.9 FM. Ɛnkyɛ na akora mesɔre akɔ ano no, bahyɛ no nso sɛ ebia na abere ne adagye nti ɔsa na ɛhaw no mammɔ so a, ɛnkyerɛ sɛ menni ano aduro. Saa nso na wo deɛ no yɛ asthma ntehyewa, mammɔ so a, ɛnkyerɛ sɛ menni ano aduro. Sɛbe amansan akonnwa, yɛntena so nkyɛ. Menim sɛ obi a mmerɛ so a Yehowa Nyankopɔn bɛfa me so asane yareɛ no deɛ, ɔde akyinnye no bɛto nkyɛn na waba abɛsɔ adu papa no ahwɛ. Yehowa na ɛsa yadeɛ. Woba a, ɛnhwɛ me a mete hɔ yi. Me deɛ, sɛbe meyɛ ntontura bi kɛkɛ. I'm just an empty vessel. Ɛyɛ adom bi kɛkɛ. Enti mede me number yi bɛto dwa, last one, na fa na frɛ me na wode tu anammɔn bra. Ɛntena ase nka sɛ meyɛ na maba meyɛ. Wonnim da sɛbe yareɛ no ɛbɛka wo ato hɔ. Ɛba no saa a, ɛyɛ nsɛm pii. Enti mesrɛ wo, gye number yi, last one, na frɛ me na bra na bɛsɔ hwɛ. Na wote me nka firi Nsɛm Sisi program so. Woba a, ka kyerɛ me sɛ wote me nka firi Nana Poku hɔ. Ɛba saa, ɛfiri saa bere akɔpem next week, merane promotion bi. Ɛno no, woba ha waa wobɛhu the way ɛsi teɛ. Enti gye na frɛ me. Na mmom ɛmma wo werɛ mfi sɛ woba a, wobɛma ma yɛ aware sɛ wote me nka wɔ Sompa Nana Poku program no so. Ɛba saa a, wowɔ discount kumaa bi a mede bɛdom wɔ na me ne wo mmienu nyinaa yɛn ani gye awie mpɛyɔ. Gye number no, last one, na akora me nsɔre nkɔ. Mo sɛ fibroid ni aduro a, hwan na ɛka saa no? Yɛwɔ aduro a ɛtumi de ma wo a ɛnane, ɛna mewɔ aduro a mede ma wo a ɛpie ba. Ɛyɛ nneɛma mmienu. But tie ne yie, mentumi mfa bosome nsa fibroid yadeɛ. Mentumi mfa bosome baako ntumi ntu fibroid ase, na mmom ɛtumi di 3 months. Yes, meka me nɔkora kyerɛ wo radio so. Obi deɛ bosome deɛ a, me deɛ ne deɛ nte saa. Nti woba a, fa hyɛ wo ti mu saa. Me mɛtena ha mmɛka ne dɛdɛdɛ na woba deɛ me practice, deɛ me practice no wɔ yɛ different from deɛ meka no ha. Daabi, ewiase yɛn nsɛm a yɛreka ne nea ɛyɛ bia no, ɛno ho na Yehowa bɛbu yɛ atɛn. Nti a na woadi nɔkorɛ, ma wo nɔkorɛ no anaa ma wo papa nɔɔso nsene bɔne a wobɛyɛ. Awurade asomdwe nka. Gye number, last one: 0241 14 52 33. Twerɛ: 0241 14 52 33, 0242 76 48 35, 0242 76 48 35. Ɔsono kuntu no, ma yɛ ama mmarima mommɛgye mpem deɛ ɔnni hɔ deɛ, na mmaa no bɛdidi yɛ bɔtɔm a, yɛn nso yɛbɛdidi wɔn ayɛ ase. Awurade asomdwe nka obi a bɛgye ɔsono kuntu no afa pem deɛ ɔnni hɔ deɛ. Kɔ so tie Sompa, na deɛ ɛdi akyire ba no ɛsene nea wateɛ. Awurade asomdwe nka obi biara. Meda obi biara ase. Yaba Sompa Sompa Yabo Yaba Sompa Sompa Yabo Yaba Sompa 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 TV. Sompa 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 Yabo Yaba Sompa Sompa. Sɛ Sompa FM Nsɛm Sisi, yɛnka deɛ yɛhunu. Mpanimfoɔ a wɔn bɔɔ yɛ ansa na yɛba no kyerɛ sɛ ɛnyɛ deɛ ɔbɔfoɔ kɔhu no owura mu nyinaa na ɔbɛka. Ìbàkyɛ no nwɔtwe no abɔ, still nine mɔe. Wɔda no so de ne ho aba rough. Ɛnɛ yɛ nneɛma mmiɛnsa. Ɛyɛ adidie, anom, ɛnna ne nna. Four-legɛfoɔ ne two-legɛfoɔ. Ɛnɛ new catch bɛyɛ adwuma. Ɛbɛ revive. Awɔ de girls ne rough. Sɛdeɛ awɔ si de mmaa no. Ɛnyɛ awɔ ketewa. Wofrɛ na wakyɛke wo pɛɛse no mu. Na wakyɛke wo bɔtɔm because lɔre fɛ no old one na na wɔn gye. Dropping so a na wahwɛ no yie. Na mede wo ɛrekɔ Benu Nkwanta. Kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube na hwɛ adeɛ. Ɛdi fa me kɔ Benu Nkwanta. Wokae sɛ na wɔtwe atwa mu no, mede wo kɔ Benu Nkwanta. Mede wo kɔɔeɛ no, kɔmfoɔ bi ɛwɔ Bono Ahafo Sunyani ha yi a waben. Na Maame bi noa aduane wɔ Benue Nkwanta. Wobɛkae a, sɛ afei nso na wasɔ w'afidie a, mekaa wo. Na maame bi noa aduane wɔ Benue Nkwanta. Benue Nkwanta no wɔ Atronie kwan so wɔ Kyeman, Asufufu, Adomako kwan no so. Na mmeranteɛ bi ne kɔmfoɔ bi kɔkoe. Deɛ ɛbaeɛ ne sɛ, maame no a ɔyɛ chop bar no, akɛsefoɔ didi hɔ basa na ɔse watena ase ahunu sɛ obi reko tia no. Nti yɛkɔfaa kɔmfoɔ yi baa sɛ obi ako atia no nti ɔmfa biribi mmɛhyɛ wo na nko ntia saa nipa no back to sender. Na kɔmfoɔ no ɛrekɔ akɔyɛ ne nyankomade no ɛna mmabunu binom ehuiɛ ɛna wɔn suspect sɛ maame no de nnuro ɛna ɛreyɛ adwuma. Wɔn kɔbɔɔ nananom ahemfo a wɔn ɛwɔ Benu Nkwanta amaneɛ. Wɔn nso ka kyerɛɛ kɔmfoɔ no sɛ ɔmmɛtu aduro no. Ɛno nti adeɛ kyeeɛ no, kɔmfoɔ no kɔtuu aduro no firi twɔ baa hɔ. Eii! Na mmerɛ a wɔn rekɔ na wɔn kɔduruiɛ no, na yɛn nsɛnkyerɛwfoɔ binom wɔ hɔ, ɛna yɛn nso yɛkɔpie mu wɔ hɔ. Abusua, join me wɔ Sompa TV wɔ YouTube anaa 98.9. Na mmerɛ a ɛbaa saa no, wɔn yɛɛ sɛ wɔatu dua no awie no, ɔhɔ, wɔatu nneɛma no afiri hɔ awie no, ɛsɛ sɛ wɔn kɔ na wɔn kɔhyia asɛm no so. Na Benu Nkwanta mmabunu ne ɛyɛ Adomako mmabunu nso wɔn mpanimfoɔ no bi wɔn de wɔn nsa keka wɔn. Nti meyɛ sɛ mɛtu ho anammɔ sɛ ɛbɛyɛ asɛ no wɔn nkɔka no wɔ Benu Nkwanta no mu no, wɔn bɛka no wɔ neutral grounds. Fa aseda ma Twereduampɔn Nyankopɔn a ɔdom yɛn adom ne nyansa na bi nkɔ mma Sompa FM management ne nsɛm sisi team no sɛ yɛatumi aboa ama asɛm no wɔn tena so ɛnnɛ na asɛm no wɔn antena so wɔ Benu Nkwanta. They changed the location, they changed the sitting place. Ne nyinaa yɛ afutuo a yɛde maa yɛn bia. Yɛnkɔ na kɔmfoɔ no a ɔkɔtuu ɛyɛ nyankomsɛm no firi fam hɔ no, ne kyeame na me ne no nni nkɔmmɔ. Hyɛ no nso, ɛnnɛ nso mɛsan akɔ Sunyani West, mɛkɔ Ɔdom ase. Naano me ne odunsini bi baa ha bɛdii nkɔmmɔ, na ɛnnɛ meresan afa another topic. Ɛnnɛ mewura duabɔ mu. Ha! Na afei mo a mofa mmayewa wɔ kaa mu, mo a mofa mmayewa wɔ moto so, mo a mofa mmayewa wɔ nhanoa, bicycle so, wheelbarrow mu, ɛna mo nso a mofa no wɔ asase so, moaboro awie motokin, motokia, pragea mu, na waba ha mu. To saa deɛ no, wo ho bɛɛba ntɛm. Unapproved ayi. Enti sɛ papapapapa see. Na wɔn se saa adeɛ no ɛkɔɔ so a ɛnyɛ wo a wo dan mu no. Ebi kɔ so wɔ Sunyani West, Ɔdom ase. Ebi kɔ so wɔ Fiapre, Berlin Top. Na saa nnome edi akyiri no. Na ɛnɛ duabɔ wote aseɛ? Hala. Ɛnɛ mede bɛwura duabɔ mu. Na wobɔ dua a hwɛ yie. Na saa a obi tumi bɔ ne dua me poku piesie mete ha yi na wabɔ dua na wabɔ tɛndua. Wo a wobɛkɔ ayie no ase, wo a wobɛsɔ funum, committee chairman, dua no tumi clear mu nyinaa. Wo a wobɛtɔ fundaka na waku. Nti saa wuo bi kɔ so wɔ sunya ha tintintom tim tintintom tim. Ma menkɔ na me ne kɔmfo panin no a abusua kɔ Facebook. Mekaa wo mama assembly no. Bosom bo eh, yɛfrɛ no sɛn nneɛma no a wɔn dua no wɔ chop bar hɔ no ɛna kɔmfoɔ no etu no. Pakyɛ join me ɛna kɔmfoɔ no etu no. Enie. Mepakyɛ join ne. Ɛhɛn. Kɔmfoɔ no reba no, mepɛ baabi a na ɔnom sigaret no. Na mente kyerɛ sɛ kɔmfoɔ no ankasa no physically ɔnnom jɔt o. Ɔnnom jɔt. Bɛmmerɛ a suma no baeɛ a na wɔn mo ɛkutu no, na mehwɛ no sɛ wei apa so tss, na jɔt, patɔ fam kɔ baabi a na kɔmfoɔ no nom jɔt no. Abusua hwɛ nneɛma a wɔtu wɔ fam hɔ, mako, nkyene, gyeene, akakaduro ne nneɛma aba. Ɛso amadwo. Yɛyɛ akora. Na wo ho te sɛn? Na ɛho nda madaro ma mo mpaebɔ yɛ ho yɛ. Yabɔ yaba sompa sompa. Mebakyɛw Sompa FM nie sɛ ɔyɛ awɛ sɛ yɛwɔ mfenama mu. Mebakyɛw ayɛn wadaro ma yɛn afɔ bi. Kɔmfo panin ne ho te sɛn? Mebakyɛw wo mpanyinfoɔ ho nyinaa ho yɛ. Nyankopɔn adom me mpanyinfoɔ nyinaa ho yɛ. Na kɔmfo panin ho te sɛn? Nyame adom ne ho yɛ papaapa. Bibi, fa me kɔ akyire kakra sima num. Ebi afei na obi asɔ n'afidie. Onim nkɔmmɔ no koraa a yɛbɛdie no. Na makɔ akɔwie ɛnɛ meeting a ɛkɔɔ soɔ no. Ɛdeɛn na ɛsiiɛ na awɔtwe atwaa mu between wo kɔmfo panin a woyɛ ne kyeame no ɛne maame no a ɔyɛ chɔba a ɛwɔ Benu Nkwanta no? Ɛdeɛn na ɛsi? Abusua kɔ Facebook na nkɔmmɔ no a yɛdie no mmerɛ a kɔmfo panin no ɛrekɔ akɔtu adeɛ no, ɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ, ɔgu nsa, ɔwie ɔhwie paala bi gu hɔ, ɔwie na ɔgye sekan na ɔde tutu fam hɔ, ɛna na ɔretutu. Saa berɛ no, na nipa a ɛne no di nkɔmmɔ yi gyina hɔ bi na yɛdi nkɔmmɔ. Ɛnnɛ, wɔatena asɛm no so. Bi, SY, deɛn na ɛsiiɛ na wɔtwe atwaa mu between mo ne ɔbaa no a ɔyɛ chop bar no ne mmabunu a ɛwɔ hɔ ansa na maba asɛm no a ɛnnɛ wɔtena so no so? Ɔdɔ mo panyini ame sɛ meyɛ kɔmfoɔ no kyea me. Na sɛdeɛ nnipa nyinaa tumi hu sɛ wɔfrɛ me Esther no, Esther, nnwom ara na mebɔ. Nanso wohyia me na manka sɛ sei na meyɛ a, sɛbi menkyerɛ me ho na mempagyapagya me ho. Ɛwom saa, naawɔtwe a atwam no, sɛ abaayewa bi baa hɔ, na abaayewa no, menim no papaapa wɔ Benin Nkwanta hɔ a, ayɛ sɛ yɛkɔyɛ programs wɔ hɔ baabiara, ɔno nso sɛdeɛ ɔsi teɛ no, ɔte n'anim. Nti yɛkɔdidi hɔ, ɛyɛ biribiara, but ɔnnim sɛ biribi sei na meyɛ. Me nso menka nkyerɛ nnipa sɛ bi a meyɛ biribi sei anaa biribi sei tia me. Enti emu hɔ no ara na mmerɛ bi ɔfrɛ me sɛ mewɔ he, na me sɛ mewɔ me wura hɔ. Na mayɛ n'adwene sɛ saa deɛ a wɔreba hɔ. Na memaa m'akora baako kɔfa wɔn baa hɔ, ɛma wɔn baeɛ ne yɛato nsa to hɔ yɛdidi, ɛwe nam ne adeade, ɛma wɔn nyinaa nso bɛtena ase ne yɛdidi yɛ. Nti hɔ na me wura no bɛka kyerɛ me sɛ o, monim sɛ mekyea me ni? Na wɔn se menka nkyerɛ wɔn, wɔn nnim. Enti ɔresɛesɛe nneɛma mu ara kɛkɛ nneɛma ara na papa bi bɛsa ne ho yare wɔ hɔ a ne nan yɛ ne ya. Enti hɔ na ɔbɛkyerɛ sɛ saa papa no ahaa wabɔ kɔmfoɔ no din sɛ ɔne hɔ koraa na ɔbaeɛ a ne ho tɔɔ no. Enti bɛyɛ ne nansa mu ɛna mewɔ hɔ a na me wura frɛ me sɛ mewɔ he na me sɛ o mewɔ kurom a meretɔ adeɛ aba na ɔse memmra. Mebaeɛ na abaya no aba hɔ a ɔse ne nan. Me wura sɛ ɔdi ka kɔmpini sɛ ne nan ba me manka nkyerɛ sɛ mewɔ bi wɔ hɔ bɛboa no. Nti adwuma no yɛnyɛ no saa. Ɛhɛn, yɛnyɛ no saa. Bi koraa me wura koraa no koraa ɔne wo gyina hɔ na ɔne wo di nkɔmmɔ a wowɔ haw a ɔnka sɛ bra memmoa wo. Bi wɔ hɔ obi na bɛka akyerɛ no sɛ onipa asɛm asi wɔ Adomako wobɛba na ɛyɛ ɔno a na afei wasɔpraese wo saa na ɛteɛ. Enti abaayewa no baeɛ no, nkyerɛkyerɛmu na me wura kyerɛɛ no sɛ, Wo nan no, ɛyɛ sei, ɛyɛ sei, nnipa asɛm asi, bi a yɛayɛ wo sei, yɛato wo aduro wɔ adwuma mu hɔ, enti mɛhia nnoɔma sei sɛ wobɛtɔ wei, wobɛtɔ wei, na ade aba na yɛatu anammɔn de ama wo. Enti ɔtotɔɔ nnoɔma no ma ɔyɛɛ sɛ nnoɔma no bi wɔ hɔ a ɔnnya, enti memmoa no na ɔntɔ nnoɔma no. Sɛbi me nso me guide no ma yɛtɔ nnoɔma no nyinaa de ba ma me wura yɛ ne nan no ho adwuma dii kan maa no. Deɛ na ɔkyerɛ no mu sɛ baabi ɔyɛ adwuma no, ɛsɛ sɛ ɔkɔ na ɔkɔtu ade kora nipa korɔ de akɔhyɛ hɔ no ma no. Enti emu hɔ no yɛyɛ ahoboa sɛ yɛkɔ no nyɛ bɛtɛɛ sɛ yɛko ne yɛko. Ɛsɛ sɛ yenya nneɛma bi na yɛde ka ho na yɛyɛ dɛn? Yɛboa yɛn ho na yɛkɔ saa ɔko no. Enti me wura no tutuu anammɔn ara hyɛɛ Kwasida. Enti Kwasida anwummerɛ no ma yɛkɔɔ nsuom kɔbisaeɛ ma no bisaa ne mpanimfoɔ ma yɛtoto nkosua guguu nsa ne nneɛma nneɛma bebree ansa na ɛkwan no rebue sɛ yɛbɛtumi akɔ. Yɛkɔɛ na Poku sɛ na ɛnyɛ bɛtɛɛ. Na ɛnyɛ easy nso wɔ hɔ. Nti yɛkɔduu hɔ no, ɔkyini hɔ hwɛ kuro no mu. Kuro no nso nsuo da hɔ, ɛbɔ nsuo no so kɔkɔɔkɔ ma yɛbaeɛ sɛ yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ deɛ yɛyɛ no a. Nti emu hɔ no a yɛwɔ apata no ase no a yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi adi dwumadie no, yɛhu sɛ mmeranteɛ bi yɛ huhuhuhu, wɔtwetwe wɔn kɔn, wɔpɛ sɛ wɔhu deɛ ɛkɔ. Hɔ no deɛ na me mawura inside hɔ a mehwɛ atoto nneɛma ama Na ɔpanyin ayi abɛyɛ n'adwuma. Ɛso a wɔda gyina so kakra ma me. Abusua kɔ Mebatɛ. Facebook, ɛyɛ Sompa TV ɛwɔ YouTube, ɛna Sompa 98.9 FM so ɛwɔ TV no so. Frɛ no sɛn, Facebook. Kɔmfo panin no, kɔmfo wei de ɔyɛ simple paa o. Na ogu nsa no. Na why time bɛn na mokɔduru Benu Nkwanta hɔ? Exactly time bɛn na mokɔduru Benu Nkwanta hɔ? Ah, yɛfiri ɛyɛ baabi a ɛwɔ no ase ɛhɔ bɛyɛ 10 to 10:30. Anadwo? Kaa ne ba fa ɛbɛyɛ anadwo 10 to 10:30. Yɛkɔduru hɔ no abɔ 11, anadwo 11. Mpatwɔ, afei date time ne nti a mbusa. Afei toa so duru time a na wowɔ inside hɔ na mmerante bi twetwe wɔn kɔn no. Nti ɛwɔ hɔ no na mete sɛ kɔmfo panyin bi kaa sɛ ɔmo frɛ mmeranteɛ no mmra. Nti sɛbi edu baabi a kɔmfo panyin sɛ owura honhom mu a ɔnkasa, ɔyɛ sign. Nti sɛ sign no wommɛn no anaasɛ wonyɛ ne kyeame a, wonte deɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ no ase. Nti mewɔ hɔ na mete sɛ ayɛ sɛ ɔyɛ sign a wei ka a ɔte daabi, wei ka a ɔte daabi, wei ka a ɔte daabi. Na mepie baeɛ. Mepie baeɛ mɛkan na ɔte aha. Nti ɛhɔ a na ohun sɛ mmeranteɛ bi twetwetwe ɔmo kɔn pɛ sɛ ɔmo hu deɛ a ɛrekɔ. Hɔ a na ɔyɛɛ sign kata aberanteɛ baako sɛ ɔmfrɛ ɔmo a ɔmo pɛ ɔmo ba no sɛ ɔmo mmra. Na ɔmo baeɛ. Na ɔba na obisa ɔmo sɛ ɔmo rekɔ he? Na ɔse ɔmo rekɔ fie. Na ɔse daabi. Deɛ na ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu? Na ɔmo sɛ ɔmo rekɔ akɔda. Na obisa ɔmo sɛ, mebisa ɔmo sɛ ɔmo te he? Na ɔmo sɛ ɔmo te akyire ha. Na ɔmo bisa me sɛ menim ɔmo, na sɛ menim ɔmo. Ɛsiane sɛ hɔ na mebɔ no nti menim ɔmo. Nti hɔ no, kɔmfoɔ no yɛ n'adwene sɛ sɛ saa deɛ a, deɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo hu no, ɛsɛ ɔde ma ɔmo. Na ɔde ne poma no yɛ dɛn? Ɛmaa ɔmo. Nti ɔde poma no maa no, na ɔsɛ nka akora no ka sɛ mentumi. Saa tam so na me so meyɛ sɛ mehwɛ preparation wɔ yi sɛ gyimka wura inside. Nti ɔde poma no maa na merepia bɛhwɛ deɛ ɛkɔ no, na ɔde poma no ama no ama akora no so ayɛ dɛn? Agye poma no. Deɛ akora no gye poma no, na hɔ no ara na ɔpanyin baako a ɔka yɛn ho ne ne ho kani na kɔmfoɔ no yere so wɔ hɔ bi. Ɛma yɛn nyinaa yɛ paasɔ sɛ ɔmfa poma no ma no, nni kwan sɛ nka ɔyɛ dɛn? Ɔgye. Ɛsiane sɛ wonim deɛ wɔ mu. Ɛno akyi no a kɔmfo panyin yɛɛ san sɛ deɛ atwa de poma no ma no nyinaa no, nyɛ sɛ ne bɔne kwan so. Na sɛ bi yɛyɛ adeɛ sei anadwo a, ahonhom bebree na aba. Sɛ sɛ obi na de n'adeɛ abɛtoɔ na woba bɛ. Nti wonim honhom no deɛ deɛ ebɛtumi ayɛ dɛn deɛ ɛyɛ a yɛkɔ no deɛ yɛgyina yie. Ba wo no a wotwetwe wo kɔn ba deɛ nim deɛ ebɛtumi ayɛ dɛn ato. Nti nyɛ ne bɔne kwan so na mmom obi yɛ n'adeɛ a sɛ na wanyɛ dɛn wammɛn hɔ. Sɛ ɔbɛkɔɔ so a pi bɛn hɔ na nka ebi ma biribi akuta a wama biribi ayɛ dɛn akuta. Nti hɔ no ara na yɛpaa kyɛ no sɛ ɔmo kɔda na yɛde bɛgye poma no ma akɔmfo panyin na agya ɔmo daa so na ɔmo kɔɔeɛ. Nti agya adeɛ saa da no anadwo no a ɔmo daa so ɔmo kɔɔeɛ no yɛwura hɔ akɔmfo panyin hyɛ aseɛ sɛ yɛrebu nsa ato paada ato sedeɛ ayɛ yɛn nneɛma no. Yɛyɛ a bobɔɔ nsamanfoɔ frɛfrɛ ahonhom bebree. Yɛku akokɔ no, akokɔ no andi. Ɛsiane sɛ na ɔko no mu ɔden nti akokɔ no andi. Ɛhɔ ara na ɔsɔfo panyin kaa sɛ ɔko no mu ɔden nti sɛ yɛpem yɛn akyi no yɛsan ba. Sɛ sɛ mpanyinfoɔ sɛ aboa no bɛpem a ɔkɔ n'akyi no wasen aba. Nti hɔ no ara na yɛgyae deɛ yɛyɛ biara na yɛn nyinaa san ɛbaa back ɛbaa n'asoɛ so. Yɛbɛtena hɔ yɛɛ deɛ ɛbɛyɛ biara ma adeɛ kyeeɛ. Wɔn bɛkɔ fie kɔɔ fie. Nti adeɛ kyeeɛ no, yɛsan yɛɛ adwuma hwɛ ahɔhoɔ a ɛfiri akyirikyiri bɛntɛɛ baeɛ ara ma adeɛ san saeɛ. Nti adeɛ saeɛ no, ɔkɔmfo panyin too ne nkosua ɛyɛɛ n'amammerɛ nyinaa, ɔse nnɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ dɛn akɔ. Nti hɔ no ara yɛkeka nneɛma bobɔɔ mu yɛboaboa yɛn ho frɛ kaa na yɛse nnɛ deɛ ɔnsɛ yɛkɔtu ade korɔ yɛ dɛn ɛwɔ hɔ no. Nti ɛno nso yɛkɔ no na abɔ anadwo 12, 12 o'clock. Na na ɛdwoɔda 12 o'clock na ɛno yɛkɔɔeɛ. Yɛkɔduru hɔ no na na yɛ deɛ ɔbɛyɛ biara. Bese a yɛde kɔeɛ no, bese no ɔtoo bɛyɛ ahodoɔ bɛyɛ nnan andi. Owie ɔtoo nkosua bɛyɛ nnan andi. Na opieeɛ na yɛsɔɔ jɔt. Na ɔsi kaa sɛ kɔmfo panyin ɔnnom jɔt. Nanso ɛto ani bere a Ahonhom no, deɛ ɔpɛ dwɔɔto no ba a, ɛsɛ sɛ ɔsɔ dwɔɔto no de ma no. Ha, honhom no, ɔde obi apɛ, bi pɛ mako, bi pɛ loka, bi pɛ dwɔɔt, deɛ ɔbɛka deɛ bi pɛ ahaban bi, deɛ otu ɛba a, bi pɛ bread, bi pɛ paneɛ, deɛ bɛba, deɛ ɔbɛba bi a, deɛ ɔpɛ bi a, ɔsɛ sɛ ɔde ma no. Nti obu pɛ saa di? Ah, bi pɛ saa di, bi pɛ mɔmɔne, ɛɛ, mɔmɔne, kɔnkopɛsi nkɔyi mɔmɔne na wayi na ɔwe. Wonte aseɛ. Ah. Wowɔ hɔ a bɛ wobɛtumi ate kɔterɛ ne waka na ɔwe. Hmm, saa na ɛteɛ. Okay, toa so. Enti ɔyɛ deɛ ɔyɛbɛyɛ biara afei deɛ owura hɔ na ɔde kosua ma aban ano sɛ ɔnka deɛ ɛsɛ sɛ ɔka biara gu so na ɔmfa ma no. Na ɔde ma no ɔde bɔɔ hɔ ara na ɛdiiɛ. Nti ɛdiiɛ no na ɔtɔ ne bɛtɛ fufuo na ɛno nso diiɛ. Ɔkuu no akɔkɔ ara Kwantima na ɛno nso adi na yɛtuu deɛ ɛsɛ sɛ yɛtu yɛn firi fam hɔ. Yɛkɔ no nso na kɔkopɛ nya di kan aboa ne ho sɛ sɛ ɔbɔ din kyerɛ sɛ nipa sɛ matumi ayɛ wɔ a ɛbɛyɛ honam mu ntɔkwa, ɛyɛ honhom mu ntɔkwa so na yɛkɔ. Nti ɛsɛ sɛ ɔno nso ɛto biribi de ɛhyɛ hɔ na nipa korɔ no eyi ne so krataa wɔ kurom hɔ ma amansan hu sɛ nipa sɛ matumi ayɛ dɛn ɛyɛ saa adeɛ no wɔ kurom hɔ. Nti ɛnyɛ sɛ yɛbɔ din no. Nanso me metia me deɛ na menim dada. Nanso ɛni kwa sɛ yɛbɔ din. Nti yɛso yɛboa yɛn ho pɛ biribi a ɛde dɛ yɛde bɛhyɛ fam hɔ. Nti yɛwie no yɛpɛ biribi nso de hyɛ fam yɛ amammerɛ de dii so. Nti ɛsiane sɛ ɛhɔ yɛ cement no nti no, abaayewa no yɛɛ n'adwene sɛ ɔbɛpɛ masonni na wayɛ dɛn ɔde cement kakra akɔyɛ hɔ na wahwɛ deɛ ɛbɛsi. Ɛsiane sɛ ne wɔbreki adwuma no a, wɔbreki adwuma bɛyɛ 2 weeks a ne papa afiri mu a ɔno nso ɔbɛyɛ yie nti ne wasan ɛtwɛn sɛ one week time ansa na wasan akɔyɛ adwuma no. Mebae na ne nan no yɛ ne yɛ no nti no ɔtwɛn sɛ ne ho bɛtɔ no anaa wayɛ saa adeɛ no awie ne wasan akɔ adwuma mu ɛsiane sɛ ɔmpɛ amanneɛ biara. Enti yɛyɛɛ saa wie no a ne brada no yɛyɛɛ sɛ yɛkɔ hɔ na mede aberanteɛ baako akɔ na agya wakɔ akɔyɛ saa adwuma no de ama no. Na ɔno nso yɛɛ n'adwene sɛ ɔkɔtɛ nkrataa a yɛde bɛyɛ awie no. Nti yɛduru hɔ ara na aberanteɛ baako bɛbisaa me sɛ dɛn na ɛrekɔ so. Ɛna me sɛ pem me na me bisa sɛ dɛn na ɛrekɔ so. Na ɔse wahu me ha 3 days ni. Nti onim deɛ ɛrekɔ so. Me nso kurom hɔ sɛ ebi a me hɔ na meboro kɔ. Ɛtumi ba sɛ week no menkɔ bɛyɛ mmiɛnsa anaa nnane mɛkɔ hɔ. Na sɛ hɔ ara na me deɛ meboro kɔ. Nti ɔsan kɔ bae ɛbɛbisa me sɛ dɛn na ɛrekɔ so. Na me bisa sɛ dɛn na ɛrekɔ so. Ɔno nkyerɛ tu na me nyi n'ano. Wantumi nso anyi m'ano. Nti hɔ no mekɔ hɔ bia na aberanteɛ no yɛ n'adwene sɛ mene ne si nkonya ma yɛyɛ dɛn yɛnom kakra. Bisa me sɛ nɛ deɛ yɛbɛkɔ he na mekyerɛ sɛ yɛbɛkɔ nnipa asɛm akyi hɔ. Na ɔse nɛ deɛ ɔnnom ɛno ɔbɛnom ntoa mu deɛ na mese saa a yɛkɔ bɛ yɛbɛkɔ ha. Nti hɔ no na ɔkraa me sɛ ɔkɔ pake ne sakre wɔ fie aba. Na mese mese mahu deɛ ɛkɔ. Na ɔkɔ pake ne sakre baeɛ na mmeranteɛ di n'akyi. Na ɔsan bɛbisa me sɛ dɛn na ɛrekɔ so. Na mese mese tom ara na sɛ deɛ ɛrekɔ so na ɔma mehu na mese mema no mmuaeɛ. Wantumi amma mmuaeɛ. Ɛhɔ na wɔsan sɛ wɔrebɔ yɛ dede. Nam ne mmeranteɛ mmiɛnsa na nam moto mmienu. Nti hɔ no metua mmeranteɛ mmienu no a wɔyɛ ahɔhoɔ no so nan sɛ wɔn nkɔ na nka me san sɛ me deɛ yɛnim deɛ yɛnim nti wɔn nni kan mɛba. Ɛka sɛ na abaeɛ no da so wɔ kuro no mu. Na mekɔgya na ɛbɛbɔ afɔeɛ sɛ sɛbi wɔbɛdi bɔne na wodwane. Wahwɛ abaeɛ no yɛbɛdi ne dɛm anaasɛ yɛbɛku no mpo afiri wiase. Nti memaa mmeranteɛ dii kan baa Sunyani kurom ɛna ɛkaa me ne abaeɛ no wɔ hɔ. Nkwankyima na wɔn kɔntinhema ne wɔn kɔntinhene baeɛ sɛ nananom hia wɔ ahemfie na ma me nso mede boapayɔ mede ɔseɛ yɛ ɔyɛ ɛsiane sɛ menim wɔn ahemfo no nyinaa na mpɛ ne yɛnkɔe. Yɛkɔ nyinaa na sekan nkontibaa yɛbɛfa wei asɔ wei kura wei wei yɛbɛku wɔn ee bebree na yɛkɔ ahemfie. Yɛkɔduru hɔ no wɔn bisa yɛ amanneɛ na yɛsɛ yɛbɔ yɛn kuro. Wɔn sɛ da wɔn nyi ntum sɛ abaya no yɛde tu biribi wɔ na abaya no mmom na ɛpɛ sɛ ɔde biribi bɛkyɛ wɔn a awuwuo bi kɔtɔ kurom hɔnom a abaya no mmom na ɛmu hu bi. Na yɛreba kurom a bɛdi saa adwuma no yɛammɔ kuro wura amanneɛ. Ɛma megye tom sɛ neɛ n'ase ame ɛka sɛ ɛhuhu mu asɛm. Nanso wonnim yɛ na ne papa mu ɛsɛ sɛ nka ɛdi kan bɛda yɛn ho adi sɛ yɛyɛ nnipa asɛm akyi. Hɔ no de yɛagye yɛn mfomsoɔ atum nanso momfa nkyɛ. na yɛntoa asɛm no so. Nanso ɛhɔ mpanyimfoɔ annya aboterɛ amma yɛn. Wɔyɛ no dedeede frɛ mmeranteɛ ne mmaayewa sɛ obiara mfiri This mmra. is Sumpa, Sumpa, Sumpa. Ɛma me nso na megyina hɔ. Na Kwankyima hɔ no, Nana Poku, Hmm? meyɛ adeɛ kakra, meyɛ adeɛ kakra nanso wɔn ante aseɛ. Mesrɛ wɔn sɛ mepɛ nsuo anom, na wɔma me nsuo. Na nsuo no manom, mede yɛ amammerɛ. Meyɛ amammerɛ wie no, mpanyinfoɔ tu agyina. Wɔka wɔ tipa ho wɔ hɔ no wie no ano, wɔyɛɛ sɛ yɛmfa polisi mbra menkɔ police station. Yɛkɔduru hɔ no, wɔsrɛ polisifoɔ no sɛ ɛyɛ basabasa na asi, nti wɔmfa yɛnsie kakra, nyɛ sɛ wɔbɛpira yɛn nti adeɛ kye a na yɛtu agyina. Ɛhɔ no mesrɛ wɔn sɛ wɔmma memfrɛ me wura na wɔagye me fon, wɔmma memfrɛ me Sumpa wura. Na FM. mehu me wura a, ebia ɛbɛhu sɛ ɛnyɛ nipa bɔne, sɛ anaasɛ bi ade bɔne na ɛbɛyɛyɛ. Wɔampene. Mankasa na wɔde yɛn kɔɔ police station. Yɛduru police station no, sɛbi, police station nso yɛte nipa papa deɛ, woduru baabi a wobɛnya aboafoɔ. Police station no a wɔwɔ nyinaa so, station hɔ Sumpa nyinaa obiara FM. so nim na mesiteɛ. Nti wɔpene so sɛ wɔma me kɔ fie a wɔanhwɛ obi bɛdi me dɛm. Nti mentena Canterback. Nti yɛtenaa Canterback hɔnom ara ne policefoɔ no ne inspector didi nkɔmmɔ ara na adeɛ kyeeɛ. Adeɛ kyee na wɔfrɛɛ wɔn kontinhen na wɔbaeɛ. Na yɛn nyinaa yɛdidi nkɔmmɔ na yɛyɛɛ sɛ yɛrekɔ yɛn wura panin bi hɔ na de akɔdan ne sɛ nnipa sɛ masi na ɛbɛyɛ adwuma no. Yɛkɔ no mahu sɛ kɔfo panyin no nso no, ɔyɛ yɛn wura panin a ɔwɔ Sunyani ha no nso ne papa. Na ɔnyɛ nipa bɔneni sɛnea wɔkyerɛ sɛ ebi ɛbɛyɛ kɔnfoɔ bi anaa malam bi a ɔte mfikyire bi de gye sim a ɛyi sedeɛ ne adeade bi na ɔde san nipa. Wɔante wɔn ho ase. Enti yɛde yɛn wura di nkɔmmɔ ne ɔman Sumpa mpanyinfoɔ di nkɔmmɔ wie FM. no, yɛn wura hyɛ yɛn sɛ benada yɛbɛhyia na yɛde asɛm yi nkɔmmɔ yɛde yie ato yie ama wɔahu sɛ nipa a ɔbaeɛ no sei na ɔbɛyɛeɛ na ɛnyɛ ade bɔne anaasɛ sei na ɛkɔɔeɛ. Ɔman nti Kwansimma deɛ ɛte ara sɛ wɔatwa gya ato abaeɛ no nneɛma mu nyinaa, wɔahye ne shop ne nneɛma a ɔde yɛ aduane nyinaa. Na ɛsɛ ɔdaroma asɛ menim sɛ waka na mante a mokɔɔ nananom hɔ a wɔn mante aseɛ na wɔn kaa sɛ sei ne sei ne no, nhyehyɛɛ bɛn na nananom de maa mo sɛ twɔ baa hɔ no, adeɛ no a mobɛyɛɛ hɔ no, nananom yɛ sɛ monyɛ dɛn wɔ hɔ? Because mete sɛ biribi kɔ so ansa na wɔn ɛhye twɔ baa no. Saa, wɔawɛn wɔn afogu. Anka yɛkɔɔ panyin hɔ anɔpa no, Panyin no yɛɛ n'adwene sɛ ɛyɛ ne wura, ne papa, na edi saa adwuma no wɔ ɛyɛ ne kurom. So ɔnyɛ nipa bɔne Sompa ni, ɔyɛ panyin FM. kɛseɛ. Enti otumi fa ade bɔne mmɛdan kuru, anaasɛ ohuu sɛ ɔyɛ ade bɔne wɔ ne mpɛsoa so. Enti seesei no, wɔpɛ sɛ ne wura no ɔnyɛ dɛn? Na wɔn sɛ adeɛ no a ɔde abɛhyɛ no, wɔmpɛ no wɔ wɔn asase so. Enti yɛmmɛyi mfa mfiri hɔ. Saa berɛ no, na makɔ fie a mekɔgu nsuo Sompa asan aba FM. ɛyɛ ɔpanyin no hɔ. Hɔ no ara na ɛyɛ kɔmpo panyin frɛ me sɛ, Naasia me kɔ fie fa adeɛ sei fa sei fa sei fa sei a yɛde kɔyɛ adeɛ na fa brɛ me. Hɔ ara no na mefrɛ no na mefrɛ ne driver sɛ ɔmmrɛ na Nana se yɛnkɔ baabi. Nti meyɛ m'adwene nyinaa sɛ yɛrekɔ baabi akɔyɛ ade na menyɛ m'adwene sɛ yɛrekɔ Benin Kwanta. Nti yɛkɔduiɛ no ɛyɛ yɛn wura no a wɔde kɔdan no ɛyɛ wɔn adwene ka kyerɛ wɔn sɛ Seesei no, kɔ no a yɛrekɔ no deɛ, ɛnsɛ sɛ ohu sɛ basabasa biara si hɔ anaa nnipadɔm yɛ dɛn wɔ hɔ. Ɛma akwankufo yi nso ka kyerɛ wɔn sɛ ɛyɛ anwummere adwuma, ɛnyɛ awia adwuma. Ɛsiane sɛ adeɛ no ɛyɛ ahonhom bebree na aka abom na wɔde abɛhyɛ hɔ. Ahonhom no nso yɛ adwuma anadwo. Enti yɛnyɛ no anadwo na wɔn adaworoma a wɔakɔyi adeɛ no ayɛ dɛn de afiri hɔ. Wɔante aseɛ gyina so gyina so ma ɔpanyin kɛseɛ no nso yɛɛ n'adwene sɛ Sɛ saa na wɔka deɛ a, yɛada ma yɛnkɔyiyi adeɛ mfa mfiri hɔ awiei a. Ɛma kurom mpanyinfoɔ yɛɛ sɛ yɛduru hɔ a, polisi barrier bi wɔ hɔ a sɛ wɔadu Benin Nkwanta. Yɛyɛ kaa no nnyina barrier hɔ na wɔnni kan nkɔ hɔ nkɔbɔ hɔ ban ansa na wɔabɛfa yɛn aba. Nyɛ sɛ obi de ne nsa ka yɛn a, ɛsan sɛ ɔpanyin no ka kyerɛ wɔn sɛ hwɛ na wɔanyɛ biribiara amma n'aso ante. Nɔkorɛ yɛkɔduu police barrier hɔ yɛgyinaeɛ. Kwankyima na wɔde moto bɛfrɛ sɛ yɛmmra. Saa yɛkɔ no nyinaa na wɔaboaboa sukuu nkwadaa a wɔmpɔn sukuu no, wɔaboaboa wɔn nyinaa ano agu hɔ. Kurom hɔfoɔ a wɔsɛ obiara mma no, wɔaboaboa wɔn ano agu hɔ. Enti yɛwura hɔ a yɛregu yɛn nsa no ara no, kwankyima na Sompa hema baako FM. abɔ dede afrɛ sɛ obiara mmra, mommra, obiara fa n'anim mmɛhwɛ bi. Enti hɔ de nɔkorɛ Nyame ani na poku tietie. Sɛ ɛnyɛ sɛ yɛyɛ beema a yɛgyina yɛn nan so a, nka ɛnyɛ easy. Ɛsɛ wagyina hɔ abusua Ɛsiane kɔ sɛ ɛsɛ wagyina hɔ abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ wɔ YouTube no. Asɛm no a ɔka na ɔse wɔn kɔtuu nneɛma no wieɛ a wɔn de gya kɔtoo twɔ baa no mu no pakyɛ hwɛ ɛduru hɔ ne nyinaa yɛkɔ hɔ live na mmerɛ a wɔn de kerosene o sɛ patro sɛ deɛn guu twɔbaa no so na wɔhyee ne waduro ne wɔma ne ne nneɛma nyinaa. Abusua kɔ Facebook wobɛhu bi. Na wokɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube a wobɛnya. Aberanteɛ no a wohunu sesia no yɛ aberanteɛ no a na ɛsɔ ase wɔn mo ɔno na dii kan kɔpie so pakyɛw Benu Nkwanta Hema ɛna ogyina hɔ hyɛ tuntum na wabɔ ɛyɛ ɛɛ duku tuntum no. Aberanteɛ no a wayi ne ti kama no Ɔno nso na nsɛnkyerɛwfoɔ yɛ interview no sɛ ɔno na kɔmfo panin de ne poma no dii kan maa no no. Benu Nkwanta hene nso na Nana afa ne ho kama a ɔno nso gyina mu bi no. Afei mewie na mayi kwan fa so a wɔn hye ɛyɛ ɛhɔ no. Nti hwɛ joine. Wowie a kɔmɛnte. Deɛ wopɛ sɛ woka no me ne wo na ɛdi nkɔmmɔ no. Wopɛ so a na wa like na wa share ɛwɔ ɛyɛ Facebook no na obiara anya bi ahwɛ. Na afei yɛhunu nokorɛ asɛm no na yɛwɔ yɛn anim no. Mewie na makɔ ɔdom ase, na afei masan awura duabɔ mu. Ɛnɛ mewura honhom mu, wahu sɛ biribi wɔ wiase. Enti, uh, SY, na waduru baabi a dede ne nneɛma a wɔkɔhyeeɛ no, ɛna afei nti bɔ no tɔfa no awie na afei menkɔ nnɛ asɛm no dɛn na ɛsii so. Enti yɛyɛɛ no saa wiee no, afei ɔmo wawae nnoɔma, tutu nnoɔma, na agye afei deɛ ɛyɛ akyeamefoɔ a Nana atu ɔmo sɛ ɔmo nkɔdi akyi na agye yɛn nsa. Nti ɛma yɛsɛ keka yɛn ho sɛ yɛretu adeɛ no. Nti Nana akeka ne ho ma yɛyii sedeɛ ɛwɔ hɔ nyinaa tuu yɛn Yɛkoraa nnoɔma wom a yɛde kɔeɛ no, yɛtu wieɛ no, sɛbi ɛyɛ akokɔ na yɛde yɛ amammerɛ, nti yɛtwa akokɔ no ti de to adeɛ no so. Yɛyi de kyerɛ wɔn sɛ adeɛ a ɛwɔ adeɛ no nie, nie, nipa akwaa biara ɛdi mu. Nti yɛtu Nti for the wieɛ for no. the for for the purpose of information ne education no, mo tuiɛ no, na deɛn na mo mo de hyɛɛ hɔ, na mo tu no, deɛn na mo mo huiɛ? Yɛn yɛretu deɛ ɛwɔ fam no deɛ, na ɛyɛ sedeɛ, mpaneɛ, nwera kɔkɔɔ ne nnoɔma a nnipa no akeka abom a wɔde asɛ fam hɔ deɛ yɛtuiɛ no no. Na deɛ yɛde hyɛ hɔ no deɛ, ɛyɛ ɛyɛ ɔdomankoma nnuaba yi ara. Wonim sɛ na pokutu yɛ sɛ wotumi keka nnua, ahaban yi bobom ma no ɛtutuo deɛ. Mpakyɛw se. Wotumi keka ahaban bom na ɛtutuo, woka kasa na atutuo. Ah, mate afiri saa fo a yɛne mo di nkɔmmɔ hɔ. Ahaa, nti ɛyɛ ahaban ne ahaban bi ne sedeɛ ne nnoɔma bi na ɛkeka boom de hyɛɛ hɔnom na ɛtwa akokɔ ti too so. Ɛna ɛbɛdi dwuma no de ama yɛn. Ɛsiane sɛ adeɛ bi a woyɛ no woamfa aboa mogya angu so a, ɛntumi ntu anammɔn mfa mma wo. Enti yɛtu wiee no, yɛyɛɛ sɛ yɛrekɔfa yɛn kaa akɔ. Ɛma wɔyɛɛ wɔn adwene sɛ wɔatwa abaayewa no asu, nti wɔmfa ne nneɛma mfiri hɔ. Nti abaayewa nso yii nneɛma no nyinaa guu abɔnten sɛ motokin mmɛfa mfa nkɔ n'abusuafie. Ɛberɛ a sɛ motokin bɛbɔ o, motokin bɔ o, wɔyɛɛ sɛ yɛbɛsan akɔ ɔpanyin no hɔ na Aha yɛde nti asɛm no kɔdaa ɛyɛ no no. SY abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube na kɔ Sompa Facebook no yɛ 98.9 Mmerɛ a wɔn kɔtuu deɛ wɔn bɛtu no nyinaa awieɛ no, ɛna wɔn de gya too ɛyɛ twɔba num, ɛna egya ɛdam buroburoburo. Nti abusua, ɛna wohu no wɔ TV no so no, ɛna wohu no wɔ screen no so, ɛna wohu no wɔ wo phone no so no. Nti ɛso a wo se deɛ meba wo, wo se deɛ wɔn kɔ deɛ nipa no de kɔ hyɛɛ twɔba hɔ no, na deɛn na ɛwɔ mu? Wɔyɛ mpane a yɛakyekyere a sedeɛ, nwera kɔkɔɔ, ne nneɛma baako mmienu bi a wɔaka abom na wɔde ahyɛ hɔ. Nti wadaroma o eh, Nana Kɔmfo Panyin no yɛ obi a waben sɛ deɛ odi n'akyi no. Nti ɔkɔɔ spiritual interpretation no, na ɔse saa sedeɛ ne mpaneɛ no, nipa no de kɔhyɛɛ hɔ sɛ twɔba wura no, ɔngu no, ɔnku no, anaa ɔmmubu no. Sɛ twɔba wura no ne bɛyɛ adwene anaasɛ sɛ asɛm a mereka yi no, sɛ ɔno nso bɛka no saa so deɛ a, Ɔbaeɛ no, ɔfopanyin ka kyerɛɛ no sɛ nansa yi ɔdi ne dwa no sikasɛm rehye. Sika no, ɔhu sɛ wadi dwa, nanso anwiri bɛdwo no na sika no nso saa. Ne sika wɔ hɔ a na ne sika bi ayera 2 million, 8 million, 5 million, ɔnhu. Nso ɔnkasa. Kwaku panyin se kae no, ɔgye ohuu sɛ ɛyɛ ampa turodoo sɛ ne sika reyerayera, onhu baabi a sika no ayɛ dɛn afa. Ɛna ɛmaa ne nan nso ɛyɛ ne ya, ayɛ sɛ wonam a ayɛ sɛ paneɛ wɔ wo nan, ayɛ sɛ wo nan wowɔ wo but wo so a wonhu deɛ ɛyɛ wo. Ɛma no tɔ nnuru ara nti ne nan no na ɛnam so a yɛde huu sɛ biribi sei na ɛrekɔ so wɔ hɔnom a Kofi Panyin yɛɛ sɛ saa deɛ ɔbɛboa no. Na Nana Poku wonim biribi? Kofi Panyin nso ehu ɔbaa hɔ ohuu sɛ menim no. Saa no nti Kofi Panyin nso ɛma ɛtotɔɔ nneɛma baeɛ a yɛangye no sɛbi apɛtɛsi akɔtoa mpo amfiri ne hɔ. Mate wo ase. Nti mo nso no, deɛn ne deɛn ne deɛn na motu firii ɛfam hɔ? Anaa deɛn ne deɛn na mo nso mode hyɛɛ hɔ? Because aba video deɛ meyɛ sure sɛ wontumi fa biribi ansie. Mo nso no, ayi cowrie sedeɛ nom ne mpaneɛ ne koogyan no a obi de bɛyɛ na sɛ mo mo kɔtwa kanta. Mo nso mo kantaeɛ. Mo nso deɛn na mode kantaeɛ no? Yɛ deɛ de kantaeɛ na mesɔɔ sɛ ɛyɛ kora. Yɛ de kora na ɛkɔɔyɛ. Ɛyɛ calabash yɛ. Yɛkɔsaa, yɛ ara yɛkora yɛ ara bi ne yɛsaa, ɛyɛ fam fam nsuo a yɛne ɛyɛ ahonhom di nkɔmmɔ, nsuo a atwa yɛn ho ahyia yi ara bi ne yɛsaa bi de taa mu, ne yɛkekaa ahaban ne nnua bɔɔ mu. Yɛwieɛ no, Nana nso pɛɛ ɛyɛ ne nnoɔma a ɔde twitwa bom gu mu, ɛyɛ nɛteɛ. Sɛbi yɛwɔ asie nɛteɛ bi a yɛde ka ho a ɛdi dwuma. Asie dua bi wɔ hɔnom a yɛtu amena no a saa dua no wode ka ho a ɛnso ɛdi dwuma paa na nnipa nim. Yɛkekaa saa nnoɔma yi nyinaa boom wieɛ. Yɛwieɛ yɛde nwera kɔkɔɔ ɛkataa ɛyɛ ɛkora no so. Nti yɛkekaa yɛn nsɛm nyinaa wieɛ yɛkankye wieɛ no a ɔtwaa akokɔ no mogya de guu so. Nti Wadaroma, sɛ deɛ moka yi mennim honhom mu asɛm nti mɛka sɛ sɛ deɛ moka yi honhom mu no ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛsɛɛ ne moka nam. Now ma mensan mfa mmra honhom mu. Nti mo nso no moyɛɛ saa no na mo se saa nipa no ɔde adeɛ no bɛhyɛɛ hɔ no ɔnwu, ɔmmubu anaa ɔno nso modanee saa nneɛma no maa no anaa? Na deɛ moyɛɛ no nyinaa na sɛ ɛnyɛ sɛ mokɔtu yɛ a na nka nkyerɛaseɛ ne sɛn? Nipa no ɔde bɛhyɛ hɔ no ɔnyɛ dɛn ɔnwu? Na deɛ ɛpɛ sɛ sɛ nya sɛ afɔ kutu esie. Sɛ bi ko kama afɛ sɛ bɛ ka ɛbɛ di wo mu aso aso ntɔ sɛ gya taa taa wa bɛ ka ne so. Kan sɛ yɛ pɛ sɛ na ka kuromɔfo no hu nipa ko a ɔredi saa adwuma no. Nti ka ɛbɛ da nipa no adi. Ama ɔmo nyinaa hu sɛ nipa asɛm asi. Sei na ɔde di nipa asɛm asi. Ah, nipa no so nipa na nipa na nipa na ɔkɔyɛ no saa no ɔno so tɔn aduane saa anaa na ɔyɛ busuani. Daabi o ayi ɛso a mempɛ din but sɛ woka sɛ fm ni bi akɔto no yɔnko fm ni aduru a ɛno no ɛnsɛe hwee na musa sɛ ebi a yɛnkum dwafoɔ nni dwa nti ebi a one na saa nipa no so yɛ twɔba a ɛwɔ ɛyɛ sunyan ha anaasɛ bi ɔyɛ ne busuani nti wode samrae sɛ nipa no na ɔbɛn ɔbaa no anaa sɛ na ɔne ɔbaa no nso di dwa korɔ. Nana Kwaku Piaw, Wadaroma, am sɛ ɔne ne nyinaa tɔn aduane nanso nyɛ aduane korɔ no ara. Okay, Deɛ mɛtumi aka no. Mate aseɛ. Wɔn nyinaa yɛ adwadifoɔ, nanso nyɛ aduane korɔ no ara. Mate aseɛ. Mate kasa. Ɛsan sɛ yɛwɔ mu wura, yɛwɔ gobe wura, obiara wɔ deɛ ɔpɛ. Mate kasa. Nanso wei ne deɛ, na anka mehu no sɛ ɛyɛ aniberɛ. Ɛsan sɛ abaayewa no ɔte na ɔsi teɛ no, me pɛ me exception ne deɛ. Abaayewa no yɛ obi ɔpɛ agorɔ, ɔpɛ nipa. Nti ɛma nnipa nso yɛ dɛn? Ɛba ne nkyɛn te sɛ sɛdeɛ na poku yɛ owura aduro. Owura aduro bebree na ɔsi nyan ha nso, ɛduru anwummerɛ a, baabi akyɛ dinn, wo nko ara na ɛretie. Meda ase. Enti, Wadaroma, afei ɛyɛɛ dede mmomome na abusuafoɔ tena soɔ no, wɔn kaa sɛ, asɛm no, mobɛtena so. Na yɛn nso yɛwurawura fam kakra hu sɛ, sɛ mokɔka sɛ ne wɔbɛnu nkwanta a, ɛnyɛ papa. One, abusua ayi eh, kɔ Facebook na mmerɛ a Benu Nkwanta hene ɛrekasa no, ɔkaa sɛ one, watwa ɔbaa no asu afiri kuro no mu. Ɛno nti ɔmpɛ no wɔ kuro no mu bio. Mobɛkɔ akɔtena ase aka. Ɛnɛ mokɔtena aseɛ no, mokɔtena ase wɔ hen? Ɛkɔsii sɛn? Ɔbaa no wɔatware no asu. Ɛna afei menyaa no nteɛ sɛ ɔbaa no papa afirim sɛdeɛ wokaeɛ no. Wɔyɛ sɛ wɔma no nyɛ ayie no wɔ Benu Nkwanta. Mokɔhyiaa mu no, ɛkɔsii sɛn? Ah, mede ase ana poku. Ah, me sɛ benada yampa nka eh, benada yɛ twam yi a nnora nkuo benada yi na nka ɛyɛ sɛ nka to ɛyɛ 1 o'clock abaya no mmra ahemfi kɛseɛ na yɛtumi ne Traditional Council na wɔbɛyi nsɛm bi ano wɔ hɔnom. Na berɛ a wɔn invitee ɛyɛ abaayewa no, ɛsiane sɛ kɔmfoɔ no ne me ne mpanyinfoɔ bi a ɛka ho no, yɛn nyinaa yɛka bom na asɛm no baeɛ. Nanso yɛ invitee abaayewa no, yɛn invitee kɔmfo panyin ne ne nkurɔfoɔ. Ɛno nso no, abaayewa no yɛ n'adwene sɛ deɛ ɔno deɛ ɔnko ara deɛ ɔbɛyɛ dɛn, ɔbɛkɔ. Nanso ɛberɛ a abaayewa no kasa mu no, Ɔkɔ hɔ kɔduru ahemfie hɔnom a, na ɛberɛ no nsoeɛ, nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔkɔ fie akɔdidi asan aba. Nti ɛhɔ no deɛ, anɔpa no ɔkɔ deɛ na yɛn mu bi ka ne ho a yɛrekɔ. Ba yɛkɔeɛ a na ɛberɛ no nsoeɛ nti no, ɔyɛɛ sɛ ɔkɔ fie aba. Na me Kwaku panyin wɔ fie a yɛreyɛ adwuma. Nti ɛmu hɔ no, ɔsɛ ɔkɔduru hɔ no, ɛbɛyɛ dɔnko no, na Benu Nkwantafoɔ, wɔadi kan anya ne nteeɛ sɛ wɔte wɔn hɔ mpanyinfoɔ ne hene no ayɛ announcement wɔ information center sɛ Benue kwantafoɔ nyinaa ɔmo mmra ɛyɛ Sunya ahemfie ɛsan sɛ ɔmo bɛka asɛm no. Abaya no nso ɛsɛ ɛyɛ berɛ a yɛkɔtu adeɛ no nnipa dɔm a ɔmo kaa sɛ ɔmo mma nso ne nnipa no baayɛ a yɛsee ne nneɛma no nti no ɔno nso kɔduru ɔhu sɛ Benue kwantafoɔ guɔ na nananom wɔ ɛyɛ fi kɛseɛ mu a ɔmo twɛn adi asɛm no sɛ ɔduru hɔ na sɛ sia na obi bɔ no eku no a nananom mpia mu a mɛgye no no na sɛbi wɔagye ne nkwa afiri ne nsam. Enti abaayewa no duu hɔ hu sɛ nnipadɔm gu hɔ no na ɔsan n'akyi na ɔkɔɔ efie. Enti nananom frɛɛ yɛ wɔteman hene ɛsiane sɛ abaayewa no wɔteman na ɔwɔ. Ɛsɛ wɔn hia a wɔde sɛ ɛsiane sɛ ɔde nananom anim twitwi fam. Nti nana so frɛɛ me ɛne kɔmfo panyin na ɛtoto adwene sɛ sɛn na ɛteɛ ɛma yɛbisa abaayewa no sɛ dɛn na ɛbaeɛ a wantumi anduru ahemfie hɔ ne nananom ankasa ɛma ɔkyerɛ mu sɛ yɛ ade ma ayɛ. Nananom yɛ sɛ nnɛ ɛyɛ nnɔndu yɛnhyia wɔ ahemfie hɔ na yɛntoto adwene ɛmfa obi asɛm no pon asi biara ɛbɛtɔ. Ɛbɔɔ nnɔndu no yɛhia nyaa nkra sɛ ɛyɛ deɛ ɛyɛ dumienu, 12 o'clock, ɛsiane sɛ dwumadie baako ne mmienu bi abɛtwam. Nti ɛnɛ so yɛbɔɔ ɛkɔpem sɛ ɛyɛ nnɔndu no mmɔ no na mede kɔkopɛ yi wɔ fie yɛyɛ adwuma kakra. Yenim deɛ nananom anaasɛ Nyankopɔn tumi de siiɛ na kwansima nsuo agyaa mu. Yɛtwɛn ara sɛ nsuo bɛte nsuo bɛte, ante papa na de mmienu no bɔɔ ne fam nyinaa. Yɛkɔɛ na abayɛ no adi kan wɔ ahemfi kɛse mu ɔyɛ Sunyani Traditional Council sɛ ɔkɔsie deɛ ɛwɔ hɔ ɔne wɔ Teman hene. Ɛsiane sɛ ɔmo hyɛ no sɛ sɛ wamma a ɛyɛ ne se a wawu a wɔbɛyɛ no ayi no ɔmo ma ɔmo nyɛ ayi no. Ne nyinaa bɔ anan koduu. Yekoduui no, wɔn a wɔkeka wɔn ti bɔ mu ka sɛ asɛm no ne ne nsusuwii mu no, ɛka sɛ Paul wu a nananom de bɛbɔɔ no ne tiri mu abɛn no so de bae no, na ntosoeɛ kakra wɔ mu. Ɛsɛ sɛ nananom nya aboterɛ. Ɛka sɛ mpanyinfoɔ ti nyina ka yi te sɛ nkrane. Nti ɛsɛ sɛ wɔnya aboterɛ na yɛhwɛ asɛm no. Nti ɔde dwanto akɔ yɛn nananom asom a wɔte ɛyɛ ne papa yi ɔyɛ no ɔsomae ne menu papa wɔsomae no ɔma bie kwan sɛ ɔnkɔyɛ papa yi no wie a nanom bɛto nsa afrɛ na deɛ ɔwɔ biara so no wɔhwɛ na yɛaka ne de yie ɛso ato yie na nea ada kokoyɛ wɔ no no. Nananom tu wɔn nan si asɛm no so. Afei wɔn ahyɛ baa no so obetumi akɔkɔyɛ ne papa yie no wɔ Benu nkwanta. Bere pa mu no, wɔkyemae wɔn. Okay. Ah, nti wɔn ayɛ yie no wɔ wɔkyemae. Okay, okay. Mate aseɛ. Nti na sɛ deɛ esi yɛ wɔ Sunyan Traditional Council Ɛwɔ asɛm no a waka no bebree ne tententen ne nkyerɛmu kama no nyinaa ɛno no mebɔ a. Ɛso a meda ase. Why? Abusua, kɔsompa ɛwɔ YouTube na yɛnni nkɔmmɔ. Na mmerɛ a abusua hwɛ adeɛ, kɔ kɔ na menkyerɛ wo adeɛ. Hwɛ hwɛ, wode gyina hɔ. Kɔ Sompa YouTube. Wokɔ TV no so a, ɛfɛ, wokɔ wo phone no so a na wabɔ YouTube, na wabɔ Sompa TV. Facebook so wabɔ Sompa 98.9. Mmerɛ a wɔde gya to adeɛ no mu a wɔhye na hwɛ adeɛ, abusua de kɔ mekyerɛ wo adeɛ. Hwɛ, wode kɔ hɔ. Mmerɛ a wɔde gya tom hɛɛ, ɛna ɔwɔ bi pie wɔ fam hɔ. Na sie nnamfa na me nnamfa ɛna ɔwɔ bi pieeɛ ɛne ɛhwɛ hɛ ɔwɔ na ɔmo kunu no hwɛ wahu biribi wɔ wiase o ala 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 abusua abɔ na nkora pɔn mi tena 26 nkɔmɔ wi hɛ mɛyɛ ne nkakra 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 ti nana du nsipa ni ha deɛ ɔbɛtaa ba ha kakra nana maadwo yɛ mo agya bɔkɔɔ deɛ. Nyankopɔn adaworoma. Mpakyɛ san bɔ wo din no ma m'atiefoɔ bio. Mpakyɛ me din de Nana Kwadwo Bosompem. Woyɛ Dunsini. Mpakyɛ meyɛ Dunsini. Na na so wonyɛ bayifoɔ. Menyɛ bayifoɔ. Wonyɛ kɔmfoɔ. Mpakyɛ dabi. Ba wotu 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 Metu dua. Wotu dua. Saa na ɛteɛ. Ɛna wosan so de nhaban. Ɛsa yareɛ. Ɛsa yareɛ. Saa. Ba wonyɛ bayifoɔ. Menyɛ bayifoɔ. Ɛna wo ne nnua kasa. Me ne nhaban kasa. Sorry, wo ne nhaban kasa. Ɛsan ne nsutene kasa. Ɔsan ne nsutene kasa. Ɛne abosom kasa. Ɛne abosom kasa. Mpakyɛ ane. But wonyɛ bayifoɔ. Menyɛ bayifoɔ. Ba wowɔ ani. Mewɔ ani. Nti honhom bɛn na woyi yi? Patako gye ko bɔ ne bo. Nane. Agya. Duabɔ. Duabɔ. Pɛ sɛ yɛhwɛ duabɔ na sɛ bere ba mu a next time no na afei mede wafa baabi foforɔ. Duabɔ wɔ ho. Sɛ yɛbɔ dua a, hwan na ɔtake action no? Hwan na tie? Emu nsɛm te sɛn? Na hwan na yɛ a obɛkum nipa no? Yo, ɛmi sɛ nana nsɛm yɛ wabisa mi deɛ emu eduru ɛnso meyi wa no. Ɛsɛ oyi ma no. Pakyɛ ɛnyɛ me pɛ na medi kan de ba ha nti sɛ me pɛ sa na ano mpaeɛ ma mmɔ mpaeɛ. Nti nɛ deɛ ɔsɛ mebɔ mpaeɛ ansa na. Wobɛyi apaeɛ anaa wobɔ mpaeɛ? Mɛbɔ mpaeɛ. Sɛ mpaeɛ ne apaeɛ yɛ adekodeɛ. Daabi. Ade na ɛnyɛ adekodeɛ. Apaeɛ no yɛ deɛ mmɔde nsa ɛyɔ no. Oh. Ɛna mpaeɛ no yɛde si Jesus Christ so na ɔde akɔ akɔma twere deɛ mpo Nyankopɔn ɛno no yɛmfa nsa nyɔ. Nti wobɛbɔ mpaeɛ anaa wobɛyi apaeɛ? Mebɔ mpaeɛ. Okay. Wo a wogye baakofoɔ a na wagye ɔne n'abusua, Hebrifoɔ Nyankopɔn, wo din mu tumi nyɛ kɛse. Ɛnnɛ ɔbaeɛ wabɛkasa wo, ma menkasa wɔ nnipa tebea mu, ma menkasa wɔ wo din mu tumi, w'ahoɔden ne wo tumi nsane. Gye wo mma firi mmusuo ne nnome ne apam mu. Ma w'adom tumi nyɛ kɛse na yɛnka se woayɛ bi, w'adom tumi nti no, amen. Amen. Ɛme sɛ wobisaa me asɛm bi sɛ duabɔ ɛyɛ dɛn na ɛtim ku nipa? Na hwan na ɛyɛ a ɔkum nipa? Hwan na ɛku nipa? Adeɛ a ɛwɔ mu ni, seesei a me ne wo te ha yi, forces wɔ baabi a me ne wo te ha seesei yi. Spirit wɔ ha. Spirit wɔ ha. Sɛ spirit ni a, anka Bible nka sɛ baabi a yɛbɛhyia a yɛbɛbɔ Nyankopɔn din no, Nyankopɔn din yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Nyankopɔn nso tumi yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Enti baabi a yɛbɛhyia a yɛbɛbɔ bosom bi dini, hunu sɛ saa bosom no so yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Na sɛ yɛhyia yɛmmɔ bosom bi din. Saa. Mekyerɛ wo adeɛ abɛsi asɛm so. Okay. Sɛbi mprɛdasa, baabi a nnipa baako anaa mmienu bɛhyia biara no, Nyame tumi wɔ hɔ. Bronsam nso tumi yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Aane. Okay. Nka Nyankopɔn nka nkyerɛ sɛ ɔto ɔdesɛefoɔ no ayɛ dɛn? Abrɛ asase sofoɔ mu nwie. Ɔno Nyankopɔn no wɔ yɛn nkyɛn. Na abronsam nso tumi yɛ dɛn? Ɛwɔ yɛn nkyɛn. Nipa dasani bia ɔbaa wo no sɛ me Kwadwo Bosompem sɛ so a wote wiase a wodidi, wonom nsuo, dware. Hunu sɛ Nyame bɔfoɔ ka ho. Bronsam nso bɔfoɔ yɛ dɛn? Ɛka ho. Nti anytime biara no, yɛtie deɛ ɔde w'ano bɛyɛ dɛn? Ɛbɛka. Sɛ nipa bi a ɔte wiase sɛ wobɛtumi anyina kyɛ a, ɛgyina wo tɛkyerɛma. Wobɛwu ntɛm a, ɛgyina wo tɛkyerɛma. Nti ansa na duabɔ bɛyɛ adwuma no, Bible sɛ dua ni mfansɛ nnome ɛni agyinasoɔ no, ɛnyɛ adwuma. Nti ansa na dua bɛyɛ agyina na ɛwɔ agyinasoɔ ɛwɔ fapem bi ansa na bosom no ayɛ dɛn ayɛ adwuma no. Na sɛbi mpɛrɛ san dua na ɛku nipa no, ɛyɛ bosom ne brafoɔ na ɛbɛku nipa. Bosom ne brafoɔ. Bosom wɔ ne brafoɔ wɔ hɔ. Ɔno bɛku nipa. Abrafoɔ yɛ wɔn ɛku nipa. Abrafoɔ na ɛbɛku nipa. Bosom biara so wɔ ne brafoɔ. Bosom biara wɔ ne brafoɔ. Okay. Nti bosom ne brafoɔ na ɛbɛyɛ dɛn? Ɛbɛku nipa. Na ansa na dua no so bɛyɛ adwuma no, ebi a mafrɛ nsuo abɔ dua. Ebi afrɛ apaapɛ. Mafrɛ apaapɛ. Wofrɛ asuo no. Anaa mafrɛ asuo Wofrɛ tano. antoa nyama. Anaa Wofrɛ tegare. aduane nansamanfo. Wofrɛ tegare. Saa. Nti wɔn nyina yɛbɔ odin sɛ wɔn wɔ ha. Ɔmo wɔ ha. Wowɔ ani abɛhu nea meka yi. Nti wohu wɔn. Ah. Tegare wɔ ha. Tegare wɔ ha. Atia mframa wɔ ha. Apaapɛ Apaapɛ wɔ ha. Takyima abɔkyere wɔ ha. Ɛwɔ ha. Ɔwɔ ha. Bɔmaa Ɔwɔ ha. Bɔmaa nsuo wɔ ha. Ɛwɔ ha. Aduane Asuo ma nansamanfo. asua. Asuo Ma ma asua asua wɔ ha. ɔda Domase. Batampa meba odi m'akyi. Mekra no. Mese meba. Ɔse Asuo Kwadwo Tano Ɔwɔ mabɔ ne ha. din no ɔwɔ ha. Tano bɔfo akwa ɔwɔ ha. Apaapɛ wɔ ha. Antoa nyama wɔ ha. Antoa nyama wɔ ha. Wɔn Tegare nyinaa wɔ wɔ ha. studio ha. Wɔn nyinaa wɔ studio ha. So ɔmo ho na nipa na aba ha ɔkasa yi. Nti wɔn nyinaa nya wɔn nyinaa borɔ wɔn aso ase yɛ dɛn? Etie me. Pato ate ase. Mate aseɛ. Nti sɛ esi a na adeɛ ɛwɔ mu ni sɛ mɛmɛ kɔfra apaapa abɔ dua a apaapa kɔnfoɔ ɛde ɛte nsuo no ho. Bɔmaa. Bɔmaa hɔ. Ba dua no a ma bɔ no apaapa kɔnfoɔ ayɛ dɛn? Ahu. Saa na ɛteɛ. Wobɔɔyɛ na wohu. Mebɔɔyɛ na kɔmfoɔ no ahu sɛ yɛafrɛ Nana Akantankɛseɛ. Ayɛ no no, ɔyɛ dɛ na ehu. Sɛ ɔde tumi na ɛyɛ adwuma. Ah, mate waseɛ. Ɛsɛ sɛ a wote yɛ sɛ mepɛ da san woyare na waba a, the moment a woduru m'anim a mehu yare kora ɛyɛ dɛn ɛha wo sunsum wiase. Nti sɛ mepɛ da san yɛmmɔ panyini so din kwa. Nyankopɔn koraa sɛ yɛmmɔ ne din deɛn basabasa. Saa ne teɛ. Nti the moment a wobɛbɔ Nyame din no, Nyame te wo nka. Ɔnim sɛ biribi yɛ dɛn ɛhia wo nti na wayɛ dɛn wabɔ ne dini. Asuo ma asua yɛhwɛ tete mu a sɛ mepɛ da san wotumi kɔ haw bi ma na wakɔ afuom. Wonyɛ obiara ma ne nsoa wo. Yɛn nananom asi esi daa. Wotumi yɛ yee baatane. Ɔba ma pie ha o, menni boafoɔ biara. Wobɛhu ara sɛ hɔhoɔ ayɛ dɛn apue afuom hɔ. Wadan ne ho nipa. Wadan ne ho nipa apue afuom hɔ. Ɛwɔ dom ase. Ɛwɔ dom ase. Ɛnyɛ dom a, ɛwɔ wiase baabiara. Deɛ hia ne sɛ nsuo no anaasɛ bosom no a wo ne no te no, wobɛdi no ni. Wobɛdi no koraa ayɛ dɛn ama bosom no asa. Nti ansa na bosom ba bɛku nipa no, ɔsi ne bosom bravoɔ so. Na bosom nso ma wɔn nkyɛ. Bosom bɔ nipa to hɔ. Bosom ma warning. Ɔma warning. Nsuo no ma warning. Nsuo no ma warning. Okay, ɛbɛkɔ hɔ. But ɔhwɛ wo na sɛ wɔ adwemmɔne wɔ tim deɛ a, ɔtumi bɛku frɛ dɛ. Ei! Ane. Ɔyɛ no Western Union. Western Union. Bi a 3 days, yɛbɔ obi wɔ a menim dua a yɛabɔ a 3 days pɛpɛpɛ, bosom na bɛku nipa no. 3 days. Takyima abɔkyerɛ wayɛ bi wɔ dom ase. Memmɔ dini ko, memmɔ nipa no dini. Ɔyɛ bi wonders. Ɔmbɔ dua no yɛawɔ da, memenda, bɔkyerɛ abɛyɛ n'adwuma. Okun no. Okun no. Kun nipa no firi hɔ. Nti bosom ankasa yɛ adeɛ bi a yɛmmɔ ne din deɛn basabasa. Yɛmfa ne nni agorɔ. But nnɛ mmabaawa ne mmeranteɛ a yɛaba no, nokeka nyɛ adwuma ɛwɔ yɛn abrabɔ mu. Na ɛnyɛ nsini bebree so koraa san ɛkɔma yɛ ne abosom ntam. Adeɛ wotumi sɛ wayɛ kan, meka Takyimi abɔkyerewa. The moment a meka Takyimi abɔkyerewa no, wabɔ ne dini, waba. Ante Nti na wobɔ wɔfrɛ no. kyerɛ sɛ wobɔ ne din na no waba. Waba. Sɛ wafrɛ no. Wafrɛ no sɛ ɔmmra nti waba. Ah, nti ayi ɛɛ medɔ Nyankopɔn no. Ɛnde Nyame na ɔhwɛ wo din. Ɛno no wobɛnya Nyankopɔn nnome. But meka asuo koraa, meka asuo ta no, meka paapa, meka nto nyama sɛ ɛnyɛ me a. The moment a wobɔ ne din naa no, Bosom no aba. na waba. Adeɛ no sɛ ebi a wafa. Wafa. Wayɔ. Saa tam no ani. Nti na yɛda biara me dɛ metena baabi a mekyerɛ sɛ Nyankopɔn nko ara na ɛyɛ nokɔkafoɔ wɔ asase so ɛne sunsum wiase. Nyankopɔn nko ara na ɛyɛ nokɔkafoɔ. Ɛyɛ me sɛ nnɛ ne 3 days na baa mekyerɛ adeɛ bi mu sɛ nipadua yɛakɔ a yɛwɔ baabi wɔ hɔ a yɛde pata bosom. Ɛnyɛ bosom koraa, yɛde pata honhom. Ɛma honhom som ɛdi asɛm yɛ dɛn ɛma me. Sɛ wate aseɛ. Nti sɛ bi a mic yɛ si ha yi, ɛnyɛ me dea, Nana Poku pie si wo dea. But mafa. Mbɛfa mic no ɔma mesi ɛnyɛ me a. Ɛnɛ saa na ɛteɛ deɛ a yɛnkɔ yɛnkɔdi nse. Nse no a yɛkɔdi no ebia na me kɔdwo bosom poma metia me ne bosom no wɔ apam. Ebi sɛ sɛbi mpɛrɛ asa ebia brother Joe ɔte yi. Sɛbi ne nadamfo no. Wofɛre ne paa. But na ɔno so nakora ne me. Bɛma bɛfom wo. Fom na ma bɛfom no so no. Sɛ anyɛ brother Joe a wontumi hwɛ obiara anim mfa fom na ma fom no nyɛ dɛn. Ɛnkyɛ me. Obiara wɔ ne fɛrefoɔ. Obiara wɔ ne fɛrefoɔ. Apaapa so yɛ me yɔnko. Me ne ne wɔ anyɛ nsiri. Nti sɛ me ba akɔfom apaapa a ɔbɛhwɛ me kɔdwo bosompem nti ɛne kwan so ɔku me ba no. Ebisa apaapa kɔmfoɔ so tim fom a sɛbi mpɛ da san bosom foforɔ so bɛtumi ahwɛ sɛ a asu apaapa me ne ne te sei. Nti sɛ ne kɔmfoɔ so koraa fom a ɛwɔ sɛ mekɔ bosom no so na mene bosom no yɛ dɛn ɛkɔ kasa. Ɔmma n'akora ne wɔn ne ne ɔreyɛ no menyɛ dɛn mempɛ. Saa na ɛtena ase wɔ sunsum mu. But sɛ wobɛka ntam afrɛ bosom no aba ne deɛ, woafrɛ no, woato nsa afrɛ no sɛ ɔmmra mmɛyɛ biribi wɔ w'abrabɔ mu nyɛ dɛn ɛmma wo. Pakyɛ wate aseɛ? Enti no the moment a waka ntam a wafrɛ bosom no, ebia me Kwadwo, Mike ɛnyɛ me na mefaeɛ. Enti meka wo apaapɛ sɛ, sɛ ɛyɛ me na mefaeɛ deɛ a, mede me ti gyina kyerɛma. Sɛ ɛnyɛ me na mefaeɛ deɛ a, baatane, hwehwɛ nipa korɔ ma me. Wode adwuma ayɛ dɛn ama bosom no? Ɔhwehwɛ adwuma no wie, ɔsɛ ɔde n'aboadeɛ kɔyɛ dɛn ɛkɔma no. Nti na bebree wu no. Saa na ɛteɛ. Nti sɛ yɛka sɛ duabɔ a ɛku nipa a, saa na asekyerɛ yɛ dɛn ɛteɛ. Nane. Agya. Afei fa me kɔ ɛyɛ. Asɛm no a na wɔka no, obi abɔ ɔkyea me mu dua anaasɛ obi abɔ Nana Poku dua. Adeɛ no meyɔɛe, mafa ne yere, mawie adeɛ no, asɛm no mayɔ. But wo se ɛsiane sɛ n'adamfo ne anaa onim nsuo na ɔfrɛ me bɔɔ me dua madi saa bɔne no, wo se ɛbɛtumi ayɛ dɛn? Wobɛtumi adane ama wo. Bɔne no madi. Woadi. Woafom me. Wofom me no, wo no ara na woasan afiri nsuo no ayɛ dɛn? Wo na wofom me no, wo na woasan afiri nsuo no ayɛ dɛn? Abɔ dua. But me me ne nsuo no ni twaka biara. Nti na nipa biara yɛte hɔ a yɛka kyerɛ sɛ ɔbɛyere ho akɔ asɔre a, yere ho kɔ. Wobɛdi aduro a, yere ho di. Nyɛ boturobodwo. Nyɛ boturobodwo, bene wo ho. Na kwaseɛ bi amfrɛ wo kra anadwo anyɛ dɛn? Amfa sika anwo wo anku wo. Yɛbɛfrɛ wo atena ahwehwɛ mu. Yɛbɛfrɛ wo akɔsa nsamanfoɔ nɛteɛ. Yɛbɛfrɛ wo afa ahabane. Obi bɛfa ahaban, obɛtumi afa taamiewu, afa kosua aka ho, aka nkyea de ato bokyea mmiɛnsa mu. Wopɛ ayɛ dɛn? Nea ɛwɔ sɛ ɛsi no, ɛwɔ sɛ ɛyɛ dɛn? Ɛsi. Ei! Me na meka kyerɛ wo. Nhaban. Me na meka kyerɛ wo. Efisɛ deɛ nti a mekyerɛ saa no, sɛbi mprɛda sa, saa asɛm yi a wokaeɛ sɛ wo ne bi a Brɔda Joe anya asɛm, na ebi a sɛbi mprɛda sa, asɛm no a monyaeɛ no, bi a wo deɛ nyɛ dɛ, but woafrɛ bosom no ayɛ dɛ abɔ dua, wosan wo ti, adeɛ a ɛwɔ mu ni, but wo so bi a na ne bosom no wɔ apam anadwo. Wo ne ne bosom wɔ apam no, anadwo no, bosom no bɛba. Ɔba a, ɔba bɛdi asɛm. Ɔyɛ panyini. Ɔtena ase tena n'adwa mu. Aho, mentwa w'ano, sunsum no, yɛwɔ lawyers wɔ hɔ. Me na meka kyerɛ wo. Yɛwɔ magistrate wɔ hɔ. Yɛwɔ pro, FM producers yɛ aso yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Yɛwɔ DJ wɔ hɔ. Ɛwɔ. Adeɛ bi a wohu ne wiase a nipa da sani ɛyɛ a ɛtumi yɛ yie no, sunsum so bi yɛ dɛn ɛwɔ hɔ. Ei. Yɛwɔ ɔmo a ɔmo kyi nipa ansa na bosom ba abɛku wo no, yɛwɔ ne, ne polisi ɔba abɛkye wo. Me na meka kyerɛ wo. So wate aseɛ? Mate aseɛ. Ansa na bosom ba bɛku no, yɛwɔ ne polisi ɔba bɛyɛ dɛn? Ɔba bɛkye wo. Wafom. Nti anadwo yɛfrɛ wo de wakɔ akɔgyina mmara anim. Ei. Ɛnyɛ sɛ mfitia ne yɛku nipa, sunsum eduru. Dabi, ɛnyɛ sɛ ofitia na oku nipa. Anaa wabɔ dua ma no anya nipa. Dabi. Ebi ade na nipa no yɛɛyɛ no, sɛbi mprɛdasa, bammɔ biara ni ne ho. Te sɛ deɛ na ne meka sɛ berɛ adwo di. Nti wo no a wafom no a sɛbi mprɛdasa wasan abɔ dua no, anadwo wonim sɛ adeɛ sei pɔtee na wayɛ dɛn? Wayɛ. Nti anadwo no straight, ka bi a bɛbɔ bia bɛbɔ. Sunsum ka bɛbɔ biara wobɛbɔ, wokɔ bosom no so. Nti wokɔ bosom no so a, oh, baatampa, aso bɔkyerɛ, apaapaa, ntoɔ nyama, ate gare, kwaku firi, ayanta. Mo ne me ara ne yɛ adwuma. Me ne mo ara ne som. Me ne mo ara ne di anyansiri. Honam ani no, m'anim gu ase a, mo nso mo anim ayɛ dɛn? Agu ase. Enti adeɛ a ɛwɔ mu ni, sɛbi mprɛ da sa, sɛ nka mɛtumi agye atom paa wɔ honam ani no deɛ, ɛde animguaseɛ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛba. Ɛno nti na mesan me ti frɛɛ mo. Enti mebaeɛ a, ɛyɛ atwɔɔ pa. Aboadeɛ nie. Enti bosom a ɔyɛ bosom pa no na ɛbɛtumi agyina hɔ aka kyerɛ wo sɛ, Hei, asɛm no a wode aba no deɛ, mete wo ase. Aboadeɛ no deɛ, wode aba, magye. But adeɛ a ɛwɔ mu ni, sɛbi mprɛ da sa, nipa no a wo ɔno bɔɔ dua no a ade no nyɛ ɔnoa no, ko deɛ menku no. But wo so memma dua no nnya wo. But adeɛ a ɛwɔ mu ne sɛ, ma mennane dua no mfiri to wo ti. Meyi wo ti ayɛ dɛn? Afiri aseɛ. Okay, okay. Pato wate aseɛ? Ɛtie paa. Nti wo saa nipa no a sɛbi mprɛ da sa, wo bɔɔ dua no dua no, dua no so bosom no bɛtumi ahantere no ama no akɔ akɔyɛ saa ade no ara bi. Me na meka kyerɛ wo. Ɔsɛ wafa ne yere. Ɔfa ne yere. Ɔbɔ dua. Na wabɔ Adeɛ no dua. so wafa. Wafa. But wakɔ Wakɔ bosom no so. apape no hɔ. Akɔyɛ Ɛna na akɔyɛ amammerɛ ne amanneɛ anadwo. Sɛ ɛbɛyɛ a ɔnku no. Ɔnku no. Na animguaseɛ mma no. Animguaseɛ mma. Ɔbɛma me nso makɔ akɔfa Wo nso obi wobɛkɔ yere. akɔyɛ bi. Ei, ei, Me na meka kyerɛ wo, ei, sunsum ei, asɛm no ei. ɛɛhu. Kyerɛ sɛ wafa akyire akɔ dane Wafa dua. akyire akɔ dane agu so. Enti nana sɛ me nana kwadwo deɛ me deɛ me deɛ deɛ woka yi metie wo yie a, na kyerɛ sɛ wotumi hu sɛ obi yɛ korɔmfoɔ paa te mantamu kuro adeɛ ɔno na afa kan yɛabɔ ne dua ɛni nawɔtwe nawɔtwe mmienu bosome afe mfie mmienu na ɔda so te baabi ɛtena sɛ wɔn mo nim tricks yɛ a ebi a meka yi woka yi. Ɛwɔ hɔ ɛnyɛ obiara na nim saa tricks no so na ɛnyɛ obiara so na obetumi akɔ bosom no so anim. Ɛnyɛ easy saa. Dabi dabi woyɛ bayifo kura ɛnyɛ bayifo biara na obetumi akɔ bosom anim ɔbɛbɔ abaa. Ah ɔbɛbɔ abaa kun. W'abena no ne Takyima abɔkyerewa. Ne ntam kɛse a ɛda Takyima ne sɛ ɔyɛ akora ketewa bɛyɛ 6 years na ɔfrɛ no ka ntam a, Ɔba a ɔbɛkoto ayɛ te sɛ akoraa no ɛne wayɛ pɛ adi asɛm no. Takyima Takyima abɔkyerewa. Na sɛ akoraa mo Ɔmfa deɛ. bɔne nkyɛ. Nti ɔsɛ mfrɛ no. Ɔde options ayɛ dɛn? Ama. Ato hɔ ama wo. Nti wofrɛ no ayɛ akora ɔbɛyɛ akora no Ɔbɛyɛ wadi. akora no waba abɛko. Meka wo asɛm yi, yɛfrɛ bosom bi bosom kɛseɛ wɔ ɛɛ ɛɛ Bonoafo sɛ yɛ Kwaku Firi. Kwaku Firi. Yɛ bosom kɛseɛ yɛ Kwaku Firi. Kwaku Firi mmerɛ wɔ hɔ no sɛ wobɛdi no a, sɛ mic wei yɛ ɔdeɛ na obi fa a, wabɛdi ɔno Kwaku Firi sɛ ɔmmɔ ho ban no. Sɛ mic wei yɛ Kwaku ɛyɛ wo dea, wakɔ Kwaku Kwaku Firi so aba. Na me brother yɛ otu abɛfa mic wei a, mfrɛ Kwaku Firi nka ntam. Frɛ hwan? Mfrɛ bosom bi, wofrɛ bosom bi a ɔbɛku wo. Mente aseɛ. Mekyerɛ ɔmo yie. Mic wei yɛ wo dea. Na brother yi aba abɛfa mic yi. Sɛbi mpra sa bɛ nso de wo ti akɔhyɛ Kwaku Firi ase sɛ ɔmmɔ ho deɛn ɛban. Nti ɔmmɔ ho ban no, mic ayera deɛ abosom na ɔso ɔmmɔ ho ban no. Ɔte hɔ na ohuu sɛ ɔmo bɛyɛ dɛn? Ɔmo bɛfa mic no. Wanka hwee. Wanka hwee. Nti sɛ wowɔ aba deɛ a, wode wo ti ahyɛ n'ase sɛ ɔmmɔ ho ban. Nti fiti wo ti mu nwi bɛpem mmɔwerɛ. Adeɛ biara no bosom no yɛ dɛn? Ɛbɔ ho ban. Sɛ wate ase. Nti sɛ bosom no bɔ saa ade no ho ban deɛ a, ɛneɛ sɛbi mprɛda sa dua no a ɔma ade no a nipa no bɛfaeɛ no, bosom no ahu sɛ nipa no abɛfa ade no, ɔbɛkye no ama wo. But nipa yɛ ni abotrɛ. Oh, wɔnim sɛ makɔ bosom so. Ei, Kwaku Firi ayanta. Kwaku Firi, nipa ɔbɛfa ma deɛ yi. Maka wo ntam abɛdi wo. Baabi a saa nipa no obi aku no, a ɔbɛdi ka aku. Ei! Ɔsɛ wadwene adwemmɔne. Ɛwɔ hɔ, mebɔ fam akyi bisa bosom no. Ɔbɛku. Ne kɔmfoɔ. Wo mmom adeɛ no yɛ ɔdeɛ no, ɔbɛku. Ɔbɛku. Wadwene adwemmɔne. Wofrɛ bosom foforɔ bi aso bɔ dua a ɔbɛkum. Woanyina anyɛ dɛn? Anni. Me na meka kyerɛ Ei, wo. na saa ɛnyɛ bɛtɛɛ saa o. Sunsum asɛm no, yɛka ne deɛ onim, yɛnka ne deɛ wahu. Bosom no adeɛ ɛwɔ hɔ ni. Kwaku firi se wɔ abɛdi no a, sɛ me me hanky na wafa a, wo deɛ fa kɔ. Baabi a wɔ bia ɔbɛpa a ɔbɛba bɛ ɛyɛ ne ba ne me. Mekɔ ahohiahia ma n'anim gu ase, n'anim ayɛ dɛn? Egu ase. Me werɛ ho a ɔsɔ no so no werɛ yɛ dɛn? Ɛho. M'ani gye a ɔno so n'ani agye. Nti adeɛ wei na ɛbɛma m'ani agye. Na nipa de sani ɔbaa wɔ me sɛ mesɛ so abɛfa ade wei afiri adeɛ a ɛwɔ sɛ wo baatan no a mede me ho ato so no wotumi hwehwɛ yɛ dɛn ɛma me. Nti ɛno kwan sɛ mebɔ dua. Anti wobɔ dua ɔbɛkum. Ɔbɛkum. Wofrɛ no ka ntam so ɔbɛkum. Wokɔdi bosom na yɛmfrɛ no nka ntam. Fo w'ani hwɛ deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɔbɛyɛ. Ɔbɛyɛ. Ɔyɛ baatan. Ɔsɛ ɔtie akokɔba. Ɔnku akokɔba. Ɔnhwɛ mma wo w'anim ngu ase. Sɛ w'anim gu ase ɔno n'anim agu ase. Because wode wo ti. Wode wo ti abɛhyɛ aseɛ sɛ ɔmmɔ ho ban. Nti adeɛ bi a ɛwɔ hɔ biara no, ɛwɔ wo fiti wo ti bɛpem wo mmɔwerɛ ne wo nan mmɔwerɛ mu. Adeɛ a ɛwɔ wo ho biara no, ɔno na ɛyɛ in charge a ɔrebɔ wo ho ban agye wo afiri musuo ne nnome ne abayisɛm mu. Nti Nana Kwadwo yi. Agya. Wo se kɔmfo sorry nsuo bosom whatever onya wo wie a ɔwɔ wɔn a ɛbɛma wo warning kyerɛ sɛ sɛ ɛba honhom mu a yɛma wo nsaman krataa sermon ɔsaman wo na sɛ woamma wo deɛ woamfa nidi amma nana nti ɛno no ɔbɛku pakyɛw duabɔ ba a hwan na ɛde warning ne ba no ɛna afei ɛba a ɛba in a form of dɛn ɛba nsuo ɛba deɛn na afei menhwɛ deɛ ɔku no. Duabɔ ne ba a adeɛ ɛwɔ mu ni sɛbi yɛwɔ bosom biara ne style anaa bosom biara ne ne kwan a ɔfa so de nya nipa takyim a wɔakyiri wanya wɔ a ɔde bo no bɛhwe wo ti mu me na meka kyerɛ wo ɔde bo ba bɛhwe wo ti mu honhom mu no honhom ɔde bo ba bɛhwe wo ti mu ɔbɛbɔ boba ɔyɛ bo o ɔyɛ boba ɔde ba bɛhwe wo ti mu kaw kaw si agye mi ti mi ti mi ti ti sɛ wo no na saa ti yareɛ no so no mekyerɛ atiefoɔ ɔmo atie mu yie saa ti yareɛ no nyɛ ti yareɛ nɔɔma ti yareɛ no bi saa ti yareɛ no sɛ bosom no nya wo a nti obiara experience saa deɛ no bosom no wanya wo no wo ti no bɛka sɛ deɛ yɛatwe wo ti nwoma no ayɛ dɛn afiri mu ɛwɔ hɔ a bohu sɛ w'ani so ebiriw bohu sɛ ɔhonam ayɛ ɔbasabasa te sɛ malaria no ɛnyɛ malaria ɛyɛ bosom na okun no okun no no bi wɔ so ɔbɔ nkaeɛ wanya wo na abosom no nyinaa deɛ ɔmo de deɛ ne deɛ me deɛ ne deɛ n'adwuma yɛ me fɛ a mete ne so ara ma sɔre ɛyɛ apaapɛ bɔma yɛ ae aduanafoɔ apaapɛ yi ae deɛ nti na ɛyɛ me fɛ saa. Nana Apaapa nya wo a, ɔba a ɔbɛdane kɔtɔ aba aba fie life. Ɛnɛ Domase bi si ɛ. Me bra Joe nie. Mm, ɔmo bɔ amaneɛ. Bi si Domase. Ɔbɛba wo fie life. Ɔbɛba first one. First warning. Ɛno yɛ sunsum mu. Nti obi a ɔte fie wɔ ani bi abɛhu sɛ, bosom ayɛ dɛn aba fie ha. Nti sɛ obiara wɔ hɔ na ohu sɛ bosom no hu sɛ obiara ni ani wɔ fie hɔ a, na wapue second anisoɔ. Ɔba kɔtɔ. Wo nipa no a ɔbɛpɛ wo no, ɔba wo kwan ano straight. Ɔba wo kwan ano. Ɔba wo hɔ. Baabi a wote. Nti na nananom kyerɛ sɛ sɛ yɛ a yɛte sɛ bosom anya obi a ɛyɛ apaapa a, ɔba ɔba obi mi so straight. Nso ɔba bɛhwehwɛ deɛ ɔpɛ no. Nti na mekyerɛ sɛ bosom wɔ ne brafoɔ, ne bosom brafoɔ yɛ dɛn? Ɛwɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Nti wei deɛ wokɔtuu ne nnɛ yi no. Aha. Wɔn se kɔtɔ no baa efie hɔ. Ɔbaa fie hɔ straight. Ɔbaa no sɛ ɔbaa. Aberanteɛ no hɔ. Ne kwan ano. Ɔbaa hɔ. Na aberanteɛ no so ni hɔ. Nti ɔbɛtwɛn no. Ah? Ɔbɛtwɛn no. Bosom no bɛtwɛn no. Bosom no bɛtwɛn no. Ɔdan kɔtɔ bɛtwɛn no. Ɔdan kɔtɔ bɛtwɛn no. Life and colored. Ɔdan kɔtɔ ɔte hɔ ɔtwɛn no. Nti wo aberanteɛ no ba wɔne bɛhu ne sei. Wɔne nya hu kɔtɔ no a wakyew sunsum. Ah. Ɔbɛsosɔ apaapa no so nya wa ɔsosɔ mfe. Ɔde ne kɔtɔ ban. Ne kɔtɔ na prɛ no sosɔ mfe. Nti sɛ wowɔ hɔ na bi a akasakasa bi asi, mentemewase bi asi ama duabosɛm bi ayɛ dɛn akɔ so. Ebi a wode wobɛfa no sɛ ɛyɛ nɔɔma yi, woto a wonhu wo nipadua no yie. Ɛwɔ hɔ a bohu sɛ ɔnan yam ankasa hyehyew. Ɔnan yam, ɔnan mmɔwurum tumi hyehyew paa te sɛ deɛ yɛde mako, ɛyɛ bosom na. Wayam mako. Wayam mako. Ɔtwe agu so. Awurade. Yɛ ɔbosom bi wɔ ayɛ na ɔmpɛ sɛ ɔbɛku. Ɔmo w'ani aba ho deɛ ɛso. Nti ato ansena sɛ wotumi konya kɔmfo papa na wotumi konya obi yɛ sunsum adwuma, ɔyɛ sunsum dwuma papa a, otumi twitwa yɛ dɛn ɛgye wo. Nti wo nnɛ memfa ɔdom ase deɛ no nyɛ example. Wɔn frɛ me sɛ wɔn ahu kɔtɔ bi wɔ baabi a ɔkyena me ne mu te no. Saa. Area hɔ ara baabi. Ɛna me se ɔmfrɛ ɔna deɛ fa ɔmfa memfa wei nyɛ case study nyɛ sɛ na wɔka no na mehwɛ adeɛ. Wo kɔɔ hɔ no na wohu kɔtɔ no. Patrane. But wɔn ka kyerɛ me sɛ woduru hɔ a na wose yɛabɔ obi dua wɔ hɔ. Mese yɛabɔ obi dua wɔ fie hɔ. Fie hɔ hwan na asɛm bɛn na asi wɔ fie hɔ? Ɛna wɔn kaeɛ. Na wɔn kaeɛ. Sɛ obi ne obi ako sam ne nneɛma ɛyɛ sikasɛm ho. Sikasɛm ho. Nti wohu kɔtɔ no ansa na wohu anaasɛ wohu yɛ ansa na wohu kɔtɔ no? Mehu yɛ ansa na mehu kɔtɔ no. Nti kɔ na kɔtɔ no hyɛ he? Kɔtɔ no na ɔhyɛ fie no mfa no sɛ kwan ano hɔ no. Na ɔpɛ sɛ ɔforo hɔ but na ɔhyɛ kwan ano no nkyɛn. Na ɔntumi mforo. Ɔntumi mforo. Sɛ ɔbɛpɛ baabi ahyɛ. Nnipa nkwadaa nyinaa bɛgu fie hɔ bebree. Ɔno nso ɔyɛ panyini. Sɛbi ɔwɔ sɛ ɔde ne ho sie kakra. Sɛ nkwadaa wɔ fie. Nti ɔwɔ hɔ no nyinaa sɛ apaapɛ kɔnfo no na apaafo bosom no na ɔtare kɛfo. Bosom na ba bɛtare hɔ ɔtwɛn no. Ɔtwɛn bɔɔye no. Ɔtwɛn no. Ɛna nso ohun kɔtɔ no pɛ ɔbɛtwe. Ɔbɛtwe ne sunsum. Ɛwɔ honhom mu. Ɛwɔ honhom mu. Awura nipa nsɛ hwee. Ɔbɛtwe ne sunsum. Nti aberanteɛ no adan kasa ne ne yamu bla Joe nie. Ne nsam nyinaa yɛ yaro. Na ne nyinaa wɔ ɛdeda soro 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 sei. Ɔsɛ malaria. Ɛnyɛ malaria. Okun. Okun. Nti sɛ ɔte hɔ na sɛ bia wɔ hɔ a wotumi sɛ wo na obi nya asɛm ama duabɔ asɛm apue. Sɛ nipa no sɛbi mpɛ ɔdasa sɛ wote hɔ na sɛ bia wotumi sɛ bia wo nsɛm nyinaa dane, wo nsɛm mu hwanehwane, wo nan mu nyina, wo nan mu wura mu nyinaa hwane, pɛ baabi fa. Na memfa ne sɛ, Nane, Agya. Mahu saa nneɛma wei nyinaa, menhuu kɔtɔ no. Anaasɛ sɛ kɔtɔ no ba baako, mmienu, mmiɛnsa na manhu no a, me a mebɔɔ dua no anaasɛ wanya me no manhu no a, ɛbɛyɛ dɛn? Wo a wobɔɔ dua no, sɛbi kɔtɔ no yɛ dɛn so a ɔba a ɔbɛba ama woahu no? Ei! Efisɛ me me nti na wo nti na ɔba. Seesei a meyɛ fam ha a meba, menim sɛ wo nti na meyɛ dɛn? Meba. Ba a meba nyinaa, wo ho adwendwen na ɛda me deɛn? Me tim. Menim sɛ ɛyɛ dɛn a ne deɛ me ne Nana Poku Piesie ba bɛyɛ dɛn? Ɛbɛtena ase adi nkɔmmɔ. Nti fiti anɔpa nyinaa ɛda me tim saa, makɔ mekɔ wuram nyinaa ɛda me tim. Nti meyɛ dɛn a ba a meba nyinaa no, wo ho adwene na ɛyɛ dɛn? Ɛwɔ me tim. Nti sɛ wo koraa woanhunu, wobɛtumi ama obi ahu. Obi bɛhu. Anaasɛ yɛahu kɔtɔ wɔ ha o. Yɛahu kɔtɔ wɔ ha, nti wo yam bɛhye wo. Nti Nana yi, ma me apapɛ kɔmfoɔ kɔtɔ no. Ɛte sɛn? Because kɔtɔ deɛ, wɔn a ɛte baabi a hɔ yɛ atɛkyɛ no, Atɛkyɛ no. wɔbɛtumi ahu kɔtɔ wɔ hɔ. Apapɛ kɔmfoɔ no, ɛte sɛn? Apapɛ kɔtɔ no, sɛ wohu a, asɛsɛdwa no a ɛsi so no, apapɛ deɛ no, ɛnso te sɛ Nyankopɔn deɛ no. Adeɛ a ɛyɛ difference a ɛwɔ mu no no, apaape kɔtɔ no ɛnso te sɛ deɛ Nyankopɔn deɛ no. Sɛ wate m'ase? Apaape kɔtɔ no nso te sɛ Nyankopɔn deɛ no. Na apaape kɔtɔ no so no, sɛbi mpɛdasa, wo sɛ na woka asɛm sɛ bi wɔ bi te akyekyɛ mu, bi akɔtɔ tim, kɔtɔ ansa na kɔtɔ bɛpie. Sorry to say, akyekyɛ mu hɔ no, ebia na nkrane na ayɛ dɛn akɔ ne bɔn mu, anaa bi a ɔpɛ wɔ ayɛ dɛn akye no. Kɔtɔ no pɛ wɔ akye no. But sɛ kokoɔ so baabi a yɛte ha yi, na yɛwɔ hu kɔtɔ wɔ ha deɛ a, ɛnyɛ common. Ɛnyɛ common. Ɔsɛ saa da na wotu anamɔ. Nti na boy wei deɛ no, baabi a me sɛdeɛ mesi hu no no, ka ɛdi bɛyɛ 4 days anka abosom no bɛku no. Na sɛ ne waku no awie. Nku ne nwieɛ. But na ɔnam kwan no so. Ɔnam ɔyɛ ne ɔyɛ ne pro ne processing. Hey. Ɔsan ne wuo nkrataa ma no. Taama so. Ebi sɛ ɔhwɛ boy ne nsam hwɛ n'anim a, but aberanteɛ wei a meda ne dwa wie adeɛ bɛkye no, nsɛnkyerɛnne bɛsan ayɛ dɛn asi. Ebi sɛ anadwo me ne bosom de kɔ akɔdi. Ɔne bosom no. Me ne apaapa kɔ akɔtena ase anadwo yi at 12 o'clock. Mo kɔ di asɛm no. Yɛ kɔ di asɛm no. Maame no yɛ mistake. Wɔn a na ɔbɔ dua no. Ɔwɔ ani. Ɔwɔ ani. Sunsum kyerɛ me sɛ watena ase aworɔ ne ho. Ei. Ɛwɔ adwaleɛ. Ei. Ane. Ebisɛ ne obi wɔ hɔ a ma saa ha na ɔno nso bɛha wo. Na adeɛ a abosom so kyiri no no, sɛ wɔbɛpa ho adagya. Ɛno koraa deɛ ma mentwa so. Ebisɛ mekyerɛ no amanfoɔ adwene bɛba so. Mate ase. Bosom kyiri saa nɔɔma no. To the moment a woyɛ saa adeɛ, na wo so a wobɛyɛ saa adeɛ no, so wonni ani na ayɛ wie a, wotumi ne bosom nya apam awaleɛ, sunsum awaleɛ ba. Ei. Me na meka kyerɛ wo. Mekɔbɔ dua no. Wokɔbɔ dua no. Ɔbɛyɛ wakoma so de na ma Ɔbɛyɛ wakoma so adeɛ no ama wo. Bɛkɔ bɛtumi asan awale wo. Ah, sɛ ne kɔn adɔ wo. Ne kɔn adɔ na meka tɔm a ɛbobɔ so sɛnea ɛtie ni. Bosom wɔn nso wɔ taste saa. Ah! Na nka ɛna wɔn wale wɔn yɛ sunsum awaleɛ. Yɛwɔ bosom bi so ɔyɛ adwaman te sɛ deɛ nipa egugum no saa pɛpɛɛpɛ. Nti sɛ wɔn hu. Onya hu nkwa de ɔboa. Ɔbɛfa wo. Ayɛ te sɛ nsuo bi a m'ani twia no. Wokɔ mu akɔ akɔyɛ adeɛ a ne mma gu ɔno wawo mmarima nko ara. Nsuo no awo mmarima nko ara, ɔnwo baa. Ɛwɔ Brɔnafoa. Ɛwɔ Brɔnafoa. Wokɔ nsuo no ho a ne mma no nya hu ah maame abaayewa wei deɛ. Yee. Ma ne gye ne ho. Nti na Bible ka sɛ odikanfoɔ bi a ɔne anisoade hunu ɔman a wɔdi n'akyi wɔn yɛ dɛn? Wɔn yera. Nti wo as a leader a wokɔ nsuo no ho no, nsuo Nyame tumi wɔ mu, boronsam tumi nso yɛ dɛn? Nsuo biara. Nsuo biara. Nsuo biara ɛda wiase biara Nyame tumi wɔ mu, boronsam nso tumi yɛ dɛn? Ɛwɔ mu. Nti the moment a wodu nsini no a wokɔ nsuo anaa akɔmfoɔ anaa asɔfo no, wonya duru wɔn ara no, nsuo no ba no nya pɔnkye baa na woba wɔn wɔ hei. Yɛ ɔno tena hɔ. Yɛ ama awaleɛ. Na watea no. Wobɛtea no. So wosua. Nsuo no yɛ onua baa. Wowɔ fa ase yɛ kasa. Wowɔ fa tea wa wɔ deɛ nka. Bɛ woanyɛ nipa saa. Woanyɛ nipa saa deɛ a na Na wokɔdware nsuo no mu. Waware wo. Waware wo. Ɔno bɛtwe mpena spiritual marriages ɔno bɛtwe mpena. Ɔno bɛtwe mpena awo. Yɛwɔ mmaa bebree wɔ kurom ha a nsuo kunu nsuo yere yɛ dɛn ɛne ɔmo abosom yere ne ɔmo. Saa. Na wakɔdi baa wɔ abɔntene a, the moment a mɛkyerɛ wo adeɛ bi. Wakɔ gyina wakɔ pɛ baa wɔ abɔntene ebi a makɔ dance. Ebi a mokɔ dance no wie yɛ a. Manonom bi. Manonom bi awie. Sunyani FM akyire ha yi a bi a nsum hɔ yi. Ba yɛ pu no to ama wo. Pa. The moment opu no to na mo hyia saa nhyiamu no na ahonhom bebree apue. Awurade. Bosom apue. Maame wata apue. Nsamanfoɔ so ayɛ dɛn? Apue. Ebi a Elia ɔba eburu nsam bi te hɔ. Ɔno so apue. Nti baa baako ahonhom bɛyɛ 10 na ware wo. Wopɛ akɔ awaleɛ sɛn wobɛsan aba. Ei. Wopɛ akɔ awaleɛ awale mu anigye wonya bi da. Nti saa dance akyi shop akyi wɔn sɛ na condom ne nneɛma gugu hɔ na ofi sɛ wo ho asɛpɛ wo ho ofi sɛ wo ho asɛpɛ wo saa tam ɔbaa no worɔ ne ho naa the moment a bɛrima baa wobɛnya worɔ ho sɛ wom spirit wɔ hɔ spirit wɔ around ɛnyɛ wo dan mu no ɛnyɛ wo dan mu no spirit wɔ around Awurade yɛwu. Me na meka kyerɛ wo, the moment a bɛworɔ ho ɛne bɛrima ne baa nhyiamudie mu no, ahonhom wɔ hɔ. Ei! Bible mu obi yɛ bi ma Nyame kun no. Nti wɔn a ebi a kaa mu. Saa. Moto so. Ne nyina nyɛ. Allah. Mmeranteɛ ne mmabaawa bebree berɛ a wɔn berɛ nyinaa ebi wɔ hɔ sɛ ne maame ɛnyɛ ne maame na ɛyɛ bayifoɔ. Ɛyɛ waa. W'anigye bi akɔgye yɛ ho nnome na afa. Ebi akɔyɛ no last 2 years. But nnɛ na nnome ne ba. Watwerɛ ato hɔ. Ɛnnɛ na nnome ne ba. Wo nsɛm da hɔ. Ɛda bosom no anim. Ɛda bosom no anim. Yɛwɔ nipa bebree a abosom abɔ ɔmo ayɛ dɛn ato hɔ. Wotim kɔ tɛkyerɛ abɔ kyerɛ aka bi kyerɛ obi ɔsɛ akorɔ wei ma pɛ na menya no. Saa. Ma bɔ no ato hɔ. Nti mekyerɛ wo adeɛ bi. Kyerɛ Mema me. adwuma a meyɛ yi. Meyɛ dunsini, me ne tumi na ɛyɛ adwuma. Sɛ mema fom tɛkyerɛ abɔ kyerɛ a, patako nhwɛ kwan sɛ bɔ kyerɛ amena meku me. Bɔ kyerɛ ne ho tumi. Ɔbɛkɔ akɔsi patako so ansa. Sɛ na ɔbɛku. Ah! Baatan ma no kwan ansa na watumi aku me. Nti da biara sɛ meyɛ meyɛ na sɛ me tim yɛ dɛn ɛyɛ me dɛ na ɔbɔ ɔtwerɛ me nsɛm to hɔ na ɔkyekyere to hɔ. Nti da koro pɛ. Paw. Ɛ baatan wɔ yi wasɛm a wopa ayɛ dɛ ɔba yi maka sɛ nnɛ me kunu no me kunu. Nti the moment a woso bosom na ba bi a patako ne ne kasa no, bosom no nya firi na patako so de strong one ayɛ dɛn Ama wo. Ama wo. Kwadwo, adeɛ a woyɛ no wogu m'anim ase. Woma me gyi di mbɔ ne wɔ sunsum mu dodo adɛn? Wahwɛ a mɛgya wo, mɛgya wo paa ma wo. Yɛbɛma wɔn ne sei. Nti ansa na kɔmfoɔ anaa dunsini anaa obi a ɔyɛ sunsum adwuma asɛm bi bɛto no, ayɛ a na ɛnyɛ easy saa. Ɔmo atwerɛ ato hɔ. Ɔmo atwerɛ ato Yɛama no hɔ. wɔn ne akyɛ. Wayɛ akyɛ. Ebi asɔneɛ soɔ koraa hɔ na adi twɛ. Ei, ma no da mpatwɔm kafra ma no da sumi na so asɔne so hɔ na ayɛ dɛn wofa baa pulpit no so hɔ na wofa baa. Ɛba saa honhom ani nyi wo ho. Ne tam bi ɔmbɛbrɛ wo ase. Ɔmo mpɛ ɔmo nakedness. mpɛ sunsum mu no. Mɛkyerɛ wo adeɛ, adeɛ a ne bo ɔdene ɛyɛ nipa awodeɛ ɛna nipa bɛrima nipa nsuo no efiri emu ba no ɛyɛ very strong. Sunsum no eduru sperms no a ɛba no eduru ɛyɛ gya. Me na meka kyerɛ wo, nipa ho nsuo adeɛ etimi yɛ wɔ wiase no ɛnyɛ ade kumaa. Nti no anytime biara no saa nsuo no so a ɛreba no ahohom bebree di akyire. Nti bɛrima a sɛbi mpɛrɛsa ɔtaa ne babasi ahyia a otu ne bɛrima pipi gu no ayɛ ahwɛ n'abrabɔ. Bible mu obi yɛ bi ma Nyankopɔn kun no. Tama. Kyɛ sɛ wɔpa kyerɛ sɛ Nyankopɔn agyi me. Okay, saa na wɔka kyerɛ Nyame. Saa na wɔka kyerɛ Nyame ase kyerɛ no. Na wɔase sɛ Nyame agyi me. Na sɛ condom no koraa yɛ kyekyere gu condom dustbin. Ɛne baa koraa de da no ɛnyɛ. Ɛne egyae. Ɛne agyae. Because nsuo no obi kyi ma bi mu tumi kɔ ɛyɛ restaurant, sorry, mesi restaurant, hotel ne nneɛma no, condom na yɛ akyekyere gu no otumi kɔtɔ na ɔde kɔ. Ɛna wokyerɛ sɛ saa yɛ powerful. Ɛyɛ powerful. Nsuo no. Nsuo no ɛwɔ mu no yɛ gya. Nana ne agya. Sɛ kɔtɔ no ba a na me ku nɛ. Ei, w'asɛm deɛ yɛ nni w'asɛm kyɛn Yona. Yona kora mfa no ho. Wo kɔtɔ no aba woaku no. Kɔtɔ no ba a, adeɛ ɛwɔ mu ni sɛbi mpɛda san neɛ ɔnim ɔnyɛ dɛn ɔnim bosom yɛ te asefoɔ neɛ ɔnim nim. But kɔtɔ no ba fie a, ee, popopopo no waku no. Ei. Wasena atoto no. Saa da na aso bosom no bɛwe wo. Saa. Mena meka kyerɛ wo, saa da na abosom no so bɛwe wo. Wototo no wie a. Ɔbɛwe wo so. Yɛwɔ asuo bi wɔ ɛwɔ dom ase, yɛfrɛ no asuo Bisi. Sɛ woate ne din pɛ a. Mate ne din. Mekɔda ne dua bi wɔ ɔman no. Adentia. Adentia da adentia man no kɔtwitwa nsuo no mma mu. Ah. Ɔkɔtwitwa Bisi mma mu. Abena Bisi nsuo no din no Abena Bisi. Ɔyɛ baatan, ɔyɛ baa. Ɔkɔtwitwa Bisi mma mu. Sɛ sɛn? Adeɛ wɔ ne ayɛ sɛ me ne wo mmienu bi a hyia wei asase wei brantan wei yɛ me ne wo mmienu yɛ dea. Wodɔ ha nam so medɔ ha. Nti nsuo no ni nti nsuo no ha yɛ bunu. Woto ɛde sɛn wɔ ha? Ɔmo frɛ no sɛn po? Ɛɛ, ɛnyɛ dura baako no. Ayi. Nsoa. Nsoa no sunsum ne honam wiase no ne din nsoa no yɛfrɛ no adesoa. Amammerɛ kwan so ne din no adesoa, nsoa, adesoa. Nti yɛ nsoa ne kwa. Wakɔto nsoa no wɔ nsuo no mu. Man no kɔto no nsuo no mu na ɔkɔyii nam na ɔde baeɛ na obi foforɔ so hu sɛ o saa bunu wei deɛ nam yɛ dɛn ɛwɔ mpa no nso kɔtoo bi. Nana Poku pie sɛ wobaeɛ a wakɔtoo deɛ wokɔyi a meme kɔdwom so mpem kɔto me deɛ na wobaeɛ obu afu sɛ wo na wodɔ hɔ. Hwɛ. Na woyii me me nsoa no, wode sekan too mu, egya, gya, gya, abira na nsoa no akye nam. Nwene, nwene wɔ mu. Kɔtɔ, mmoa bebree, wotwitwa mmoa no mu nyinaa, wowie woanwe, na asan so wɔn gu nsuo no mu. Mekyerɛ wo adeɛ bi, na ɔno nso wɔ suma no wɔ nsuo no ho. Papa na mɛka na medane ne dua no, na wayɛ suma no wɔ nsuo no ho, ɔba bɛtwa mogya yɛ dɛn ɛma no. Watena nsuo no nkyɛn almost bɛyɛ 25 years, ba nsuo no ma ne hu ne gyimi a wayɛ dɛn wayɛ. Nti ɔyɛɛ saa de no wieɛ no, twitwa mmoa no mu, nsuo no mma no, na ɔtoto ɔsan to wɔn gu nsuo no mu. Hɔ a na abena bi sise, me life and color bi si ne me ɔne me kasae, ɔse Kwadwo na me werɛ aho. Oh. Me me mma, me ne mo te asɛ mo yi wɔn we koraa me nka hwee. Bae sɛ wɔbɛtwitwa wɔn asan ato agu me so deɛ, kyɛ sɛ ɔpa kyɛ sɛ wɔmfa bu na anidie bi anyɛ dɛn ɛma me. Ɔsɛm so mahu ne etwa mu. Mine no na ɔne mogya. Saa. Me na meka kyerɛ wo. Ogya ne nan a mogya nko. Ogya ne nan a mogya nko ara. Ɔne mogya saa bɛyɛ 3 months. Ei. Me na meka kyerɛ wo. Ɔne mogya 3 months. Nti ɔmɛfa me mekɔ me duru am sɛ ah ɛyɛ asuo bi si na ɛnyɛ ɛnyɛ nsuo biara, ɛnyɛ bosom. Monkɔ pa adeɛ si adeɛ si mmerɛ na yɛnkɔ nsuo no ho. Yɛduru hɔ na nsuo no ada ne ho adi. Yɛduru hɔ na nsuo no, ɔmo a ɔmo ne me kɔ nsuo no nyina bi adwane ba n'akyi. Ɔda ne ho adi. Nsuo no ada ne ho adi. Ɔbaa. Bra, biribi wɔ wiase. Ɔbaa sɛn? Anaa wo nko na wohu no? Ɛnyɛ me nko na mehu no. Ɛfiri sɛ deɛ deɛ papa no yɛɛ no, ɛboro so. Ɛduru apententen wɔ sɛ ɔmo ɔmo hu sɛ biribi wɔ hɔ. Ɔwɔ hɔ. Me na meka kyerɛ wo. Na ɔsɛ ɔmo ɔmo hu no sɛ ɔyɛ dɛn? Ɔwɔ hɔ. Nti nsuo no da ne ho adi ɛma ɔmo hu sɛ ei, sei na ɛkɔ. Akokɔ a metoma nsuo no, nsuo no san gye akokɔ no baa kɔkɔɔ so. Ɔto twene. San gye baa kɔkɔɔ so. Ne bu ayɛ dɛn? Afu. Afu. Mesrɛeɛ yɛ amammerɛ asrɛeɛ. Na ɔkyerɛ sɛ ɔma wei nya no first and last. Kai. Ne nsuo no koraa no, ɔma ɔmɛsɛ bi nyɛ dɛn? Ɛnnom. Ɛnnom. Na watwitwa me mma mu deɛ a, me nsuo no deɛ ɔnya me abɛm dɛn? Saa ta nyina na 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 wo ne ne di nkɔmmɔ. Me ne ne di nkɔmmɔ. Saa tam no nyinaa, nti medane dua no wie no a nsuo no ka kyerɛ me sɛ mema ne nsa nne wɔ hɔ. Ɔngya ne nan wɔ he? Ɔnya ne nan wɔ nsuo no ho hɔ a ne yɛnhwɛ. Ɛfiri sɛ na ne mma no nyɛ dɛn? Ɛnnye deɛ meka no nni. Ɔno mo na ɛte na ɔne mogya no. Nti afei ɔgyaa ne nan wɔ hɔ a ɔmo hu sɛ bini paa ba no. Kaa me meforo yɛ korɔ mamforo me deɛ no bi. Nana Kwadwo. Agya. Nkɔmmɔ no ɛdɛ. Na deɛ nneɛma na ekitakita wei? Ah, wei deɛ anumere mpɛ sɛ mekyɛ atiefoɔ nnuro mmienu pɛ bi. Okay. Wei yɛ ayɛde sɛn nyanya. Ah, nyanya nie. Nyanya nie. Na sasramasa so ni. Aha, saa ahaman no mapɛ biara. Sasramasa ni ni. Aha. Dabi. Sasramasa ni. Sasramasa ni. Wobɛku aboa atɔ mu adware sasa duro deɛ. Gyare ma no fa ne mmerantesɛm nante kwaeɛ ase. Ɛno ni. Aduro ni nie. Sasramasa no ankasa ni. Moti akora suro. Sa ma me nte baako. Mpakyɛ kafra. Abusua kɔ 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 Facebook na ohunu live. Sasramasa. Aha, enie, enie. Sasramasa no ankasa ni. Na sasramasa no so no yɛwɔ kwan a biara fa so yɛ adwuma. Ne nsa no bi yɛ 9, bi yɛ 7, bi yɛ 6. Biara ne adwuma ɛyɛ dɛn ɛyɛ. Dua baako na ekita. Dua baako na ekura me no. Sasramasa yɛ kura me biara ne adwuma ɛyɛ dɛn ɛyɛ sika adwuma eti mpagya wo wokɔpɛ adwuma bi a sɛbi mpɛ da sa mo yɛ nipa bɛyɛ 30 mo kɔpɛ adwuma nko ara no sɛ wohu na kwan deɛ a yɛbɛdi kan fa first thing first person ɛwɔ adwuma no mu. Ahaban na ekita wo. Sasramasa yɛ kura me sunsun biribi a wo dada wawo akwaraa bi a aduru anadwo bi a akwaraa de bɔ birim osu ɔkam saa ɔna wode no kɔ hospital ayayayaya wayi gyi wiase nnuro nyinaa ɛnkɔ a pɛ sasramasa wonya sasramasa no a fa no ahaban no fa sɛn wo dan mu hɔ kɛkɛ. Sasramasa no ahaban no fa sɛn dan mu hɔ kɛkɛ. Ɛsɛn hɔ kɛkɛ a ɛno nko ara kɛkɛ nka biribiara nyɛ dɛn ɛngu so ma ne nsɛn hɔ. So watem ase ɛsɛn hɔ ae. Na sɛ akwaraa so ho bɔ bimbirim soro yaleɛ ɛtaa kye akwaraa no a Sasramasa yi ara, ɛne nkyene aboɔ. Woyam fra na wode asra no. Wobɛtumi anoa de adware no na wasan de bi ayɛ dɛn? Asra no. Bɔne biara nni hɔ. Sasramasa no. Sasramasa no. Ɛna ɛde sɛn nso no, ayi yɛre yi, nyanya no so. Ebia sɛ mprɛ dasa, yareɛ bi abɛtɔɔ so, wayɛ a ɛnkɔ. Yareɛ no abɛtɔɔ so a wayɛ a ɛnkɔ no, wokɔte nyanya no, di kan fa anidie ne buo ma nyanya no ansa na wakɔ ahaban, nhaban no nyinaa nkyɛn. Ada sɛ ɔde woɔ anaa sɛ mprɛ dasa, ayi ɛde sɛn? Kwansi. Kwansi. Wamfa kwansi so a, ebia wobɛtumi de nkyene aboɔ. Efisɛ nkyene dɛ saa yɛmfa nyɛ hwee biom. Okay. Baa ne de wɔ mu deɛ a, sɛdeɛ ne de wɔ mu no, saa na apɛ so a wo so w'abrabɔ so yɛ dɛn? Ɛyɛ. Ɛyɛ. Wode kɔsra ahaban no na woate no. Nyanya no wode ba a, wobɛtumi de kube nsuo. Direction wei deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ kama paa. Wobɛtumi de kube nsuo afrɛ ne sasramasa no adware. Ei! Wo a wopɛ sɛ ohu sɛ yes, biribi wɔ ahaban mu yie. Kube nsuo yɛ adeɛ a nipa dasani biara nim deɛ ɛyɛ dɛn ɛwɔ mu. Ɔbɛ sɛ akoma aduro. Akoma aduro, ɛsan yɛ pressure aduro. Kube nsuo no ɛsan de yɛ pressure aduro kɛseɛ paa. Nti kube nsuo no wobɛtumi atɔ dodo sɛdeɛ waa wonim nsuo a waa wode dware wɔ fie no, ne nyinaa yɛ kube nsuo. Sɛdeɛ kube nsuo no si de si teɛ ne ahaban no si teɛ no, saa na wabrabɔ so nyɛ dɛn ɛnyɛ. Kube nsuo yɛ adeɛ bi a wode yɛ direction a ɛyɛ adwuma koraa kyɛn nsutene. Me na meka kyerɛ wo. Nana Kwadwo. Agya. Sɛdeɛ wasi akyɛ yɛ duro no wahu. Ebia na obi wu. Obi tete. Obi hahae. Obi ankɔ nkyerɛ. Fa nɔmba to dwa. Na deɛ ɔkɔ haw mu no, ɛnam Sompa FM so na sa ne yadeɛ. Pacho me da wano ase. Pacho me number yɛ 020 33. Hey, dada ya na ya ho wo kase ya na ho ho ne ba wa ho. Ah, sɛ me kyerɛ sɛ maba ne deɛ. Ah, 0 020 020 33 33 93 93 221 221. Pacho Pacho bɔ ne bio ma me. 020 020 33 33 93 93 221 221. Me pacho ane. Wahoma oyi so do. Me pacho mahoma mi so ano no. Ebesi hwan so? Me pacho besi mi am so ha. Se. Maame mfa o hefa. Pacho mo osuan domase. Hefa sa. Don Bosco. Ah, Don Bosco eh. Pacho ane. Sɛ nipa de duru hɔ betumi afrɛ. Pacho ane. Ɔfrɛ me a. Sɛ wonyɛ sikaduro. Dabi. Nhaban kwa na ɔde sɛ yadeɛ. Nhaban kwa but ahaban ti me wɔ ahaban yɛ masika gyina. Ah, okay. Obi wɔ hɔ a tokuro da ne nsam. Sika tɔ ne nsam a problem bɛba ama no ayɛ dɛn afiri ne nsam. Okay. Positively. Saa ne teɛ. Mɛkyerɛ nhaban a wa wobɛdware a ɛbɛma saa ade no ayɛ dɛn afiri hɔ. Ba sɛ wokɔ de ahaban yɛ wode bɛma me. Mpatwɔ mede bɛma wo. Mɛgye. Mpatwɔ mate. Mɛ sɛ mesɛ mede kɔ bɔ mpaeɛ anadwo. Mpatwɔ mate. Na mehwɛ sɛ deɛ woka no yɛ no koraa. Mede bɛma wo na makyerɛ wo. Mate ma mefa nipa mmienu bi na afei yɛnkɔ the family of gold. Hello. Sima mmienu pɛ 05 eh, saa ma du me mic no 0543 989 989 0543 989 989 yabrɛ 0247 989 989. Hello, hello. Hello. Nsɛm ɛwɔ wiase o. Ei, ɛna woka ne sei. Wabɔ hu anaa? Sɛm deɛ esisi papa. Pacho Mr. Asante ni, me frɛfiri Nsuatrɛ Adamstown. Yɛntie o. Nea ɛkɔ ɛyɛ sɔf ɛɛ kɔmfoɔ no. Dunsini. Dunsini aha deɛ dunsini.